No bosome yi ankasa no a yɛwɔ mu no ankasa nso yɛ sika bosome. Nice one. Enti sɛ yɛwɔ wɔ August anaa Ɔsanaa mu a, wo saa nipa korɔ wɔ nhyira. Ɔnhyira. Enti sɛ woanhunu w'abrabɔ totoa na yɛwɔ a. Na yɛwɔ a. Enti yɛfa saa akwanya wei so ɛtotɔ de srɛ tetere ɛɛ tete kwafra mmoa Nyankopɔn. Mm. Nea wɔtɔ nsuo bɔ awia ɛndɛ watɔ nsuo no mm. na wɔbɛsan abɔ awia de agu soɔ no. Mm. Nea wɔma ɔsono aduane a Ne werɛ mfi aboa tatea no. Mhm. Tete kwafra mmoa nyankoropɔn no. Mhm. Ɔbɔrebɔre bɔ adeɛ no. Mhm. Nea yɛtwere no a yɛmpɔ ne nhwɛ da nti yɛfrɛ no tweredeɛ ampan no. Yɛnya no a na yɛamee nti yɛfrɛ no nyame no. Mm. Ɔnhyira wo paa. Amen. Sɛ nka meyɛ yi n'agya. Ɔdi so ɔde me kɔ Supreme Court yi. Oh, ɛno aso wɔ champagne ne ɛhyɛ yie oh, sɛ mekɔ dui ma ntena se kora ayi nya sɛ nketewa ma maa me wokɔ ara nko akɔ asɛm wei ɔho ayɛ te sɛ ɛnsɛ twerɛ ne se ka nea benkum bɛyɛ no sɛ sɛ nifa koraa hu no ti na nnora meyɛ ne kudee oh, Nsɛ me so me ma no nna o. Benkum ayɛ ɛhɔnam na benkum ayɛ adeɛ na ɛnsɛ sɛ nifa hu. Sɛ mɛka ama na wusi ɛnu a woyɛ bi maa mi nkyɛn nɛ no sɛ woanyɛ ama na no woayɛ nyi mu. Yes yes atapa nyini. Wakuma ne mo. Yehowa bɛhwɛ so. Ɛna ɛno nso yɛn da ɛyi madam ase. Ɛyɛ tɔ no nso ne hyɛ yie. Ɛnyɛ asɛm ketewa ma. Na biribi agyinagyina mu. Na nora mekɔɔ fie mesɛ manworɔ me ho koraa. Oh, yɛkyia na no pɛ wayɛ adeɛ. Ɛnɛ nsa no aduane ɛdɛ. Yɛde bɛhyɛ nnura no ne yɛadi abom. Ɛnyɛ asɛm ketewa ma. Efiafoɔ nyinaa yɛda mo ase ɛno a moyɛ adeɛ ma no yɛ fɛ ɛɛ me ne ɔbaa pa mo di yɛ birthday ne ma no yɛ akɔ no yɛ nika kasa no so kan no ahwɛ yie sɛ aduane bi ayɛ aduane ɛdi bi nso yɛ di deɛ ɛdi kɔ yɛ num deɛ ɛka o deɛ ɛdi kɔ yɛ num deɛ ɛdi na yɛ benada mayi wafi mempɛ asɛm bia mpakyɛw abusua ma mo nyinaa mo akɔ aba biom so mpa 106.5 wei ɛyɛ Ghana Today ɛso ɛne aduru na yɛka yɛasere nyinaa no bosom wei no ɛho nsɛm dɔɔso nsɛm a ɛsesie wɔ mu bɛha sɛ na wɔtwe mmienu ntam de ba no ɛnyɛ asɛm ketewa ma ɛɛ dada kɛdi kɔɔ yɛ nkyɛe Ankyɛ na Lumba deɛ bɛbɔɔ mu. Lumba deɛ koraa yɛsu a yɛn so anwie, vigil yɛyɛ wie yɛ ara pɛ. Na asɛm kɛseɛ nso di so sɛ yɛn mpanyinfoɔ nipa nwɔtwe wɔn nso kɔyɛ a wɔn ama. Ɛno a yɛte hɔ a yɛn kaa bi nhyɛ mu. Wɔte krawe ne brɛ nwoma so otumfoɔ sɛ tutu yɛ ɔtɔ so mmienu na ne yɛbɔ odin a ne yɛabɔ emu ase ne aka sɛ nya nkwa daa wɔ nkwa so nso. Na wɔno nso bɛse yɛn sɛ n'aberewa tia, wɔdaeɛ a wansɔre. Asante Hemaa Nana Konadu Yiadom ɔtɔ so mmiɛnsa, wɔno nso akɔ akura. Na sɛ asɛm no mu, emu nsɛm no ayɛ bebree, ne nsɛm no ne ka no ayɛ kesenenee, kyerɛ sɛ woka a wonwie da sɛ ei, na he ne yɛkɔdaeɛ ne yɛsɔreeɛ? Ɛdeɛn koraa na ɛbaeɛ? Twene bɛn na ɛbɔ? Agorɔ bɛn na ɛgorɔ a kyerɛ sɛ emu asekyerɛ yɛnteɛ yi? Nnwom bɛn na ɛbɔ a emu asekyerɛ no akɔ akɔyɛ pinsoo yi? Na sɛ emu nsɛnsɛm no ɛreyɛ adɔɔso. Na sɛ ne nyinaa no ka de kyerɛ sɛ yɛkɔ a yɛba yi, yɛde owu afa. Mensan mma abadwafoɔ atena ase bio. Abadwafoɔ, mɛma mo atena ase. Yɛreka ne yɛaka ne sɛn? Ɔbrempɔn ma ne nkɔe na. sɛ wɔte ɔbrempɔn deɛ ma ne nkɔe na kɛduru akyɛdeɛ ne ɛkyekyɛ a ka wobɛka sɛ ladies first saa o ɛti wei bɛrima mfa no wedeɛ nye saa deɛ yɛ baayɛ ladies first ɛyɛ nipa na atwe ahyɛ hɔ sɛ ladies first nyankopɔn ade bɔ koraa ɔbɔ bɛrima Ansa so Nyankopɔn ade bɔɔ mu nso so no, ɛmaa na yɛka akyiri. Ɛna yɛtoto din, ɛnti no nti maa last, ɛnti hunu sɛ maa na yɛ last. Sɛ wo maame kɔ dwam no ɔba a, hwan na ɔdi kan de adeɛ hyɛ ne nsam kɛ mm. first ne ka akyire. Ɛnti no. Nti ɔdi kan kyɛ ma ne ka akyire kane. Ansa na piesie kura duru so. Awɔ na ne ho hia. Nyankopɔn ah. Nyankopɔn kyekyɛ nneɛma ne nyinaa de tumi ne ma no. Wɔhyɛ aseɛ de firi bɛrima no nso. Ansa na wawie no ɔde ɔbaa bɛka ho. Ɛna ɔkyerɛ wɔ sɛ ɔbaa no hwɛ no so yie. Na ɔbaa no nso nyɛ bɛrima no nso sɛ so boafoɔ. Ma yɛnkɔ a ebi tie o. Si ma nnyina kwanya wei sei so na menka nsa Asanteman nko ara. Nokwasɛm. Yɛma Ghanafoɔ nyinaa yɛakɔ. Naano me menda no wɔ yɛakɔ dwumadie so wɔ ha sei no, me me koraa deɛ mehyɛ aseɛ ma Nyankopɔn mmom yɛakɔ ne yɛdi kan mm. because ne mma ɛna yɛahwere wɔn wɔ yɛasase yi soɔ na akɔba ne sei no ɛɛ anka wo dan a yɛ anaasɛ kwan ne tene na da bia meka sɛ da a bɛba abɛtwi wɔɔ no na ɛyi blɔg baako pɛ sei atɔ fam no wobɛka sɛ kɔntrata no tirim ɔden aban nyɛ aban papa oh, ɛnso hɔ na ɛsɛ nkɔde kwan ne fa nti ɛkɔba ne sei no a na yɛtotɔ de serɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ yɛni abutu kɔtɔ mogya mu deɛ mhm. nanso sɛbe mprɛduasa adwoberɛɛ na yɛnto yɛbo ɛɛ n'asante hemaa sɛ yɛka sɛ yɛbɛtena ha aka Santehemaa ho asɛm a, adagyeɛ bɛbɔ yɛn. Ɛna sɛbe o sɛbe, ansa na biribi bɛyɛ biribi no, na biribi ayɛ biribi. Ɛfiri baabi na ɛduru baabi ansa. Na yɛnim sɛ mfie a n'Asantehemaa adie no, ne mfie no kɔ anim. Nanso sɛbe ne tiri mu bew a abɔ no ne nyansadeɛ yi a wɔka de kyerɛ no, ɛte sɛ nea wɔabaayaa. Ɛte sɛ nea afei koraa na obi ka sɛ wɔyɛ kuro mu. Enti yɛnsusu ɛnna nwene sɛ nkɔbɛgya ɛhɔ saa bere yi. Mhm. Ɛsiane sɛ nea ɛwɔ ne tirim no n'adeyɛ ne n'adekyerɛ yɛ a ɔde kyerɛkyerɛ ne mma ne ne nananom ma ebi so Ghana so Mpanimfoɔ a ɛkɔ ne nan so kɔgye sɛbi o sɛbi nyansa firi ne hɔ no. Ɛne mu nimdeɛ. Aba. Enti watete ɔman, ɔkyerɛkyerɛ ɔman, mhm. ɛna wɔka asɛm de ma ɔman. Wonya asɛm no yɛka sɛ yɛnkɔ Asantehemaa hɔ, yɛnkɔ n'ahemfie nkɔdi asɛm no a, yɛka asɛm no wie ɛno ano no, mempɛ sɛ mɛka mpo de asi n'Asantehene so. Mhm. Ɛno kyerɛ wo sɛ Santeman wɔ ade. Santeman wɔ ade. Ɛna Ghana nso yɛ wɔ adze oye. No nti nea yɛahwere no ɛyɛ nea yɛnna nsusu ho sɛ yɛbɛhwere. Nanso ne nyinaa mu no, nea ebesie biara no, ɔsi yɛmfa aseda. Yɛmfa aseda ma Nyame. No nti na wei nyinaa mu no yɛ a ɛsan kɔ n'ase asɔre no. Mm-hmm. Saa nyɛ hwee koraa no, ɔno na onim nea enti a ɔtwɛn maa ne baa ne sei. Nea enti a ɔrebɔ n'ade na ɔreyɛ n'ade bɔ mu no, na onim sɛ bere bi bɛduru sɛ yi a saa adeɛ wei bɛsi nnɛ. Mm. Nti no, na ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛ ɛnyɛ yɛ pɛ, na mmom nea ɔno tete kwafra mmoa nyankoropɔn no, nea wɔpɛ no na ɔyɛ. Wɔno nea ɔyɛ no, wɔne nnipa nni ho nsusuyɛ. Oh, dabi. Bosome wei a yɛwɔ mu ne afe 2025 nankasa ankasa no, akɔyɛ afe a Nkamfua sɛ nnepa wɔ mu no, baabi a bɔdwoma, brɛboɔ bɔ biara no, bɔdwoma bata ho. Nti yɛmfa nhyɛ yɛ tiri mu saa. Ɛna afe biara mu nso ne mu nsɛm. Nti nea asie biara no, na yɛhunu sɛ nea ɛbɛba biara no firi Nyame. Ɛnyɛ ɛma yɛn, nanso ɛyɛ ma Twerɛdeɛ Ampan no. Nokwasɛm. Na obi na ɛbɔɔ no nnwom, w'asɛm a woka yi na aba abɛsi me tirim seesei. Ɔse sɛ nka Nyankopɔn ba abɛhyira obi ɛna ɔsi yɛ misa nipa a. Ah, okura bɛ musa okura wo ne hwan. Ayi wo abusua bɛn na abɔ. Ntɔ bɛn na abɔ. Abusua panyin di de sɛn. Abusua no kura mpo no mo mo kaasi yɛ sɛn. Mo wo sika sɛn. Wo sika sɛn. Wo agyapadeɛ sɛn. Ɛnɛ no yɛ ayɛ ma nframa ne ho miɛ. Mekae sɛ dɔkta ɔmane bo a mafiri muo no. Wohwɛ Facebook hɔ messages ahodoɔ bi a na ɛba ba obi mmɛkii comment bi in fact ɛɛ eh, na ano ɔhye mhm. na ano ɔhye na nyɛ ha na yɛbɛka no wɔ sɛdeɛ wɔsi bi putu asɛm no no hmm. ɛɛ eh, kyerɛ sɛ sɛ nka na ɛɛ eh, yɛwura no ka Nyankopɔn maa chance bi sɛ wɔntena se na yɛmmisa nnipa sɛ hwan na yɛnyini mfiri hɔ na yɛmfa Dr. Omane Boamah ntena ase a, nka nipa bɛ pɔinte. Oh yeah. Ti yɛ mɛ nipa so ɛsi Oh yeah. wuo. Wɔn na ɛsɛ wuo. Oh yes. Mm. Nanso sɛdeɛ deɛ wopɛ na Nyame pɛ. Nhwiren bi wɔ hɔ na sɛ so te ntɛm saa no a mm. yɛ na ɛha adwene. Sure. Nanso naano wei deɛ memfa wei mmom tɛw. Mhm. Naano na meka asɛm sɛ yɛawada no a mm. sɛ te sɛ deɛ akwanhyia yɛ kɔsi yie. Ne yɛaka sɛ Nyame na ɛde ma, ɔno ara na ɔgyeɛ. Ewuo bi wɔ hɔ a nyɛ mfiri Nyame. Saa o. Mm. Efiri yɛn nipa. Yɛn nipa. Mm. Wuo bi wɔ hɔ a mfiri Nyame. Ɛyɛ a yɛnsusu sɛ yɛde nsɛm bebree hyɛ Nyame. Tɔ da a. Hwɛ n'ano Saviorfoɔ 16 yi. Oh. Obi obi negligence na eku wɔn. Baakofoɔ nko ara. Mbo wode kɔhyɛ Nyame a wabrɛ Nyame. Until sɛ yɛbɛhunu adeɛ ɛkɔɔ so helicopter yi accident ma yɛmfa nhyɛ Nyame. Baasa nso yɛse eh, obiara nso ɔba asase so a ɔkra ne Nyame. Ah, nti wonim Onyankopɔn deɛ sɛdeɛ wokra noɔ no, wɔnim pefee sɛ mmerɛ bi duru so a wobɛsesa Nyankopɔn ayɛ ka biribi a ɛte kyerɛɛ sɛ yi. odiyifoɔ no sɛ, Kɔka kyerɛ me diyifoɔ nipa asomasi sɛ wɔrebɛwu nti ɔnyɛ ne nsamanseɛ. Ɛna Wɔwiee ɔno no ara ɔdane n'ani suiɛ. kyerɛɛ na n'abannwa mu, Na na ɔse ɔka wonim kyerɛɛ so a Nyankopɔn sɛ, masom woɔ. Hwɛ nea mayɛ ama wo. Nyankopɔn nso twaa n'ani na ohuu sɛ, Ah, sɛ ewuo wei kura mpo a na me, mea mpo na mekaeɛ nso ɛmfiri me, masan de 15 years aka ho. Nti, nkamfoa sɛ wokra wo Nyankopɔn, wobɛduru asase yi so a, hyɛberɛ no tumi sesa. Ɛno nti na nnipa mpo yɛ bi a wɔmpɛ w'asɛm tumi sesa hyɛberɛ. Na nkrabea nso ɛ? Sɛdeɛ mekraeɛ a mede baeɛ no, sɛdeɛ wokraeɛ a wode baeɛ no, Jabes, Jabes, na ne nkrabea nyɛ, nanso ɔno ara sesaa ne nkrabea no ne hyɛberɛ. Ɔno ara ka kyerɛɛ Nyankopɔn sɛ, Awurade e, nyɛ sei na anka apɛɛ meɛ, nanso mereba no nea mede baeɛ nie, sesa no. Ampa ara ɔsesaa no. Na sɛ yɛbɔ mpaeɛ kyerɛ yɛn Nyame no a, ɔbɛtie. Wɔbɛtie. Mo, meda ase, ɔba pa. Ɛkɔ deɛ, deɛ medi kan aka no yɛ yɛmfa yɛn akɔnsɛm mfa ma Ghanafoɔ nyinaa. Sisi a yɛn nyinaa na adeɛ atɔ yɛn ani, titiriw ne Asanteman. Na yɛn nyinaa yɛnhyɛ den sane sɛ Ɔbempɔn na etutuo no nti yɛde yɛn akɔnsɛm nso bɛkɔ ama Asante Mewura Odupɔn. Ɔbempɔn nso na ɛte me nkyɛn yi. Asante Mewura Otumfoɔ Osei Tutu Abɛbio yɛ ɔtɔ so mmienu. Sane sɛ adeɛ atɔ n'ani. Ne sista paa, ne sista panyin wɔ ho ɛna ɛda fam yi. Nti. Ɔsan yɛ Asante hemaa. Yes. Nti n'aberewa tia. Paa. Ɛna ɛda fam yi. Nti kakapɛ ɛna aka no pɔmpɔn mu no. Ɛya yie paa. Deɛ mɛka no sɛ. Sompa FM. I think sɛ Nana Efi Akobi ɛna na ɛwɔ hɔ ansa na. Ayi. Ne maame ni mpɔn. Na ne maame ni mpɔn ne. Ɛna na ɛte akonnwa so. Oh okay. Ayi. Ɛna ɛnɛ ɛɛ ofiri muo. Ɛna Nana Konadu yi adom ɛba bɛtena akonnwa so. Nti na kyerɛ sɛ ne ba maame no a ofiri mu ne ba. Okay. Ne ba ɛna bɛtena sɛ Asante amammerɛ no da ko yɛbɛba bɛtena ase na amammerɛ ne amanneɛ no yɛayɛ ho adwuma. Nyame yɛ adom a 21st of this month ɛna wɔn bɛdi na awɔtwe da no amammerɛ ne amanneɛ no yɛbɛkyerɛ dodoɔ no a na ɛbɛyɛ mo fɛ. Ɛna wɔn ahu sɛ akosua mete amammerɛ. Oh yeah, sɛ me kunu nso firi ahemfie mu. Ah, nti ɛba na amammerɛ ne amane a. Nti editor editor bɛba abɛfa mic. Na wɔkyerɛ yɛn because ɛho hia. Oh yes. Oh yes. Oh yes, Asante amammerɛ ne nyɛ Asante mpo. Amammerɛ no yɛwɔ yɛn nuanom Nkranfoɔ deɛ wɔ hɔ, Dagombafoɔ deɛ obiara nko ne n'amammerɛ sɛdeɛ ɔsi bi yɛ no ɛne ho amanneɛ tradition no sɛdeɛ wɔsi bi yɛ no ɛsi bi fa. Ɛwɔ sɛ madam ɛtumi hyehyɛ saa ɛyie no wahu na yɛkyerɛkyerɛ ne yɛ amammerɛ ne amanneɛ na obiara te bie. Ayi ɛdeɛ mentwa wa no meyɛ compilation bi saa yɛawoada adesua yɛ a yɛ a mede ba no bi afiri naawɔtwe de kɔ no yɛhyɛ Akan ankasa ankasa. Ase. Akanfoɔ. Amammerɛ ase. Wɔn abɔseɛ. Okay. Akanfoɔ koraa yɛ hefoɔ. Okay. Yɛreka Akan no koraa no a, dɛn kwan bɛn na ɛfaa so a Akan din no koraa bɛtɔ yɛ so sɛ yɛyɛ Okay. Akanfoɔ. Ne nyinaa yɛbɛhyɛ aseɛ wɔ ha. Oh, nice one. Nokorɛ. Nice one. Nti eh, sɛ wɔde saa dwumadie no ba a, ɛbɛboa pa ma eh, obi a wɔnnim amammerɛ ne amanneɛ no, watumi adi akyire na wate aseɛ. Nti te sɛ deɛ na meka no, yɛbɛma yɛ maame, yɛ nana, yɛ hemaa, yɛbɛka kyerɛ Nyame sɛ ɔmma no baabi pa na ɔmma no nna ɛmfa mma. Yɛnim sɛ one day one day yɛbɛhyia. Nti deɛ mɛka ne sɛ yɛma yɛ ho yɛ ho yɛakɔ. Titiri ne Asante Mawura. Nti ɛno ano no. Yɛma yɛn ho Mehyɛ yɛn dɛ ho nim yɛn akɔ. Asante amammerɛ bebree. Asɛm yɛ amahu. Ah, nti wɔahwɛ yie nso a. Ah, no, wano akɔpa. Ɛwɔ yɛ a. Na akɔfa asɛm abrɛ Nti wo. no, ai, mo na monte aseɛ nti mobɛba abɛtena ase na moakyerɛ yɛ aseɛ nti ɛneɛ Nice one. yɛkɔ So obi nim a. abɔnten- Obi kyerɛ. Nice yɛkɔ one. abɔnten ne yɛkasa a Wahunu baabi a bɛka w'asɛm no wate afa. aseɛ. Nea nea ɛya ne sɛ ahemfie contempt kyew a, ɛsene Supreme Court. Oh yes. Sɛ ahemfie contempt kyew a. Aye. Yeah. Ɛsen Supreme Court. Na wei yɛ muguo. Na ano me ne me nana akɔhyia na yɛrebɔ nkɔmmɔ ɛsɛ kwaku yi. Wonim sɛ yɛn yɛ tete ha yi, yɛn yɛnyɛ adwuma bia. Nti yɛbɔ mpaeɛ biara, yɛn mpaeɛ ne yɛn mpaeɛ a yɛyi ara ne sɛ wo a wowɔ abɔnten no bɛnya asɛm na ɔde aba na yɛagye w'adidi. Yɛmfa trending stories ne mmra na ansa na ɛno no bɛba no, yɛni dwa kakra na ɔba pa wokita deɛ yi. Mekuta Pepsodent. Okay. Yɛbɛtwitwi yɛ se. Yɛbɛtwitwi yɛ se. Sɛdeɛ yɛsere yi, yɛsɔ deɛ noa ne yɛtwitwi yɛ se de aba. Nokwasɛm. Nti no, yɛn mu ate papapapapa ne yɛse no so ayɛ white na kyerɛ sɛ yɛ Pepsodent ɛne mepakyɛw wokɔda a anɔpa wasɔre sɛ wɔ sɛ wotwitwi wo se wode Pepsodent atwitwi wo se wokɔda nso a wodidi awie no a nneɛma akekaka wo se mu no frɛ no ara fa twitwi adeɛ bɛkye no na w'anum mu ate deɛ ne na meka sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔne ne kunu da hɔ a ɔpɛ sɛ ahomakye paa ɔne ne kunu kasa nanso nneɛma a sɛnti no sɛnti no agye baabiara mm saa. Ɔntumi mbue n'anum nkasa ɛsiane sɛ wote mu paa nso sɛ ɔwɔ asɛm a ɛwɔ sɛ ɔne ne kunu no ka, nanso biribi nti ɔbue n'ano sisi a ɛbɛgye dan mu nyinaa afa. Kaka ne sɛ air condition wɔ hɔ. Ɛno nso deɛ nkɔ ade o, ne gyina mu. Gyina mu kutuu. Enti mesrɛ wo, sɛ wopɛ sɛ wo ne wo kunu bɔ nkɔmmɔ a, anwummerɛ wokɔda a, na wode Pepsodent atwitwi wo se. Ɛndeɛ wo ne no bɛtumi abɔ nkɔmmɔ ne adeadeɛ a, ɛno da nkyɛn a, Obiara tumi de twitwi ne se, nkwadaa, mpanyinfoɔ, ɛna Pepsodent foɔ nso wɔn kyerɛkyerɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtwitwi yɛ se. Wo se no, ɛnyɛ sɛ wosɔ de yɛ anaa wode brush no na wode a yɛ, daabi. Pepsodent foɔ anya kwan kyerɛkyerɛ ne nyinaa. Yɛwɔ ne brush nso, wei ne yɛ ɛyi Pepsodent Cavity Fighter toothpaste. Ahaa, nti ɛno no wode twitwi a ɛboa wo papaapa. Ɛyi fi nkekaawa bi a ɛsɛ yɛsɛ no wɔn mu wɔn deɛ no akeka abɔ muo no. Mframa nfa mu. Mframa nfa muo no. Ɛ wotumi didi na ebi akɔhyehyɛ hyɛ baabi baabi kɔnakɔna bi afei wobɛwie akyire no sɛ woantwitwi no woantwitwi ne yie a na ɛkɔ akɔfa nsɛm bebree de aba. Kaka wobɛhu na wafono ayɛ se kaka na Pepsodent deɛ cavity no ɛyɛ ɛyɛ brutal. Paa. Ɛyɛ kama. Ɛma wo se no so ahoɔden paa nti wode twitwi wo se no ɛsan so ma wo ahoɔden ɛ whiten na ɛma w'anum scent bi a ɛwɔ mu afiri mu no na ɛsan so ama wo se no ahoɔden paa ama wode awi dompe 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 wahu wotumi de wi dompe obi wɔ hɔ a wakɔ program no yɛama no dompe no ɔsɛ wei deɛ mese ntumi o na ɔde ama ae ɛsan sɛ wonyi so Pepsodent cavity fighter toothpaste ɛmfa ntwitwi wo se nti fa twitwi wo se na ɛbɛtumi aboa mepatwo wobɛwura mu baabi a wobɛnya ebi atɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ wɔn eh, toll free number no wahu ɛwɔ 0800 161 000 na wo ne wɔn adi nkɔmmɔ afa problem bi a wowɔ biara wɔn ɛbɛtumi aboa wo na mo asɔte no out. Ɔrempɔn, yɛtwitwiri yɛn se awie, ɛdeɛn na ɛdi soɔ? Ma yɛmpɛ nsuo kakra nom. Ɛsiane sɛ anɔpa nsuo sei yɛ a na ɛyɛ pa ara o, te sɛ nea ɛregugu yi mpo, Ebi sɔ wo so a, ɛyɛ nhyira. Nanso w'apɔmuden ho nsɛm no, nka asɔre anɔpa biara a, mɛse wo sɛ, wunya de Pepsodent Cavity Fighter twi wo se wie sɛ ekim a, nom Kasa Natural Mineral Water. Kasa Natural Mineral Water. Ansa koraa na woasi abɔnten. Edin na wɔabɔ no. Kasa Natural Mineral Water. Wo deɛ, sɛ bi a wontumi koraa ntɔ bottle no ngu hɔ a, tɔ sachet no bi no. Yi baako, sɛ ɛhyɛ fridge, sɛ ɛnhyɛ fridge, yi baako na bɔ. Wohu sɛ, ɛnɔrehye wo skin no. Sɛ wonom Kasa Natural Mineral Water a, ɛma wo dehydrate mhm. ɛn sɛ nipadua no nsuo na ɛka ho ma no yɛ yie wɔn wɔn sɛ o skin no koraa na ehu hwane hwane mm. ɛkyɛn sɛ nsuo ni body no mu na o twentwom na mmom sɛ ɔnom kasa natural mineral water ɔyɛ from oh asɛ dua esi asubɔnten ho mhm. ɔkɔntan dua mhm. na esi bere mu ho Awurade, ɛkɔ yie paa. Kasa natural mineral water. Bi a woyɛ party, wedding, ɛɛ ayie, abadintoɔ, dwumadie bi a wodie yi a dɔm bɛba ase yɛbɛnom nsuo no. Ma wɔn nsu papa nom. Na wɔn kɔ a wɔn aka sɛ nokorɛ, nyɛ wo anka nsu papa sɛ yɛnnom bi da. Ɛyɛ Kasa natural mineral water. Woannom nsu papa nso a, wobɛhu no, wotumi fa yadeɛ firi nsuo mu. Yadeɛ a wotumi fa firi nsuo mu no yɛ typhoid. Ɛba wo so a, sɛ typhoid ba wo so a, Na na ahe na wontumi nko nwieɛ? Mepakyɛw bɔ mmɔden na kɔpɛ Kasa Natural Mineral Water ɛnnɛ yi ara tɔ na nom na ɛmfa saa ɛɛ apɔmuden mmrɛ wo na biribiara nkɔ yie. Kasaloma Ventures yɛ a ɔde baeɛ no ɔwɔ Taifa wɔ Nkran ha yi ara, Back Hospital akyire hɔ. Baabi a wowɔ biara, bi a wontumi koraa mma wɔn asoɛeɛ hɔ a, gye numbers yi na frɛ. Yɛde bɛgu kaa mu de abrɛ wo seesei ara, 0206 469 430, 0206 469 430 ɛna 0303 965 780. 0303 965 780. Wonya no wie sɛ ekim a, anɔpa yi sɛnea ɛwɔ da yɛayɛ yi, ma yɛntwa tea kakra. Nice one. Na ɛnyɛ tea biara nso ne tea. Dabi, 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 dabi. Obi tumi ɛnum tea wie, yɛ breakfast wie, na wɔɔda. Ɛ instead sɛ ɔde bɛyɛ adwuma no o, n'ani aha. Na n'ani aha na wɔɔda. Nanso ɛsiane sɛ Promasidɔfoɔ wɔn ayɛ saa nhwehwɛmu yi hunu adekode a problem no nti, wɔn pɛ sɛ wɔn tu aseɛ sɛ nipa a wasɔde anɔpa ɔrekɔ adwuma, ɔrekɔ yɛ adwuma na wapɛ wɔn nsa ano aduane asɛ wano aduane na wɔrekɔ dadeɛ, ɛnyɛ ne saa no, wontumi mmoa mɔma nkyekyereɛ koraa nkɔ so. Dabi, dabi. Ɔma ne wo nananom bɛbɔ ɔsoboɔ sɛ ɔbaa ɛwɔ amebɔ bra. Wɔɔ kwadwofo. Wɔɔ kwadwofo. Saa deɛ no, Promasidɔfoɔ sɛ ɔma yi afiri hɔ. Nea yɛde aba sɛsiɛ yi ɛyɛ Twisco Energy Food Drink. Nice one. Twisco Energy Food Twisco Drink. Energy Food Drink. Wonim sɛ last week no, mehyɛ daa de sample ɛbɛtoo ha kyerɛeɛ, na mepieeɛ no ara no, roll na egu dan mu hɔ no nyinaa sa. Obi a bɛpɛ bi anom. Nnora me se mekɔ ayi hɔ, baabi a ɛyɛ anaa mekɔtɔ bie, mekɔ yɛ a wɔn si bi ni hɔ. Ɛna me se mo ɛno koraa yɛ me ade adeda Adanseɛ hɔ kɛkɛ. Sɛ ɔmanfoɔ no hu sɛ nea ɛbɛtumi aboa wɔn mpɔmuden ɛyɛ Twisco. Ɛyɛ Twisco Energy Food Drink. Nti sesei meyɛ restock Twisco Energy Food Drink, me restock dan no. Nti sesei yɛba supply no wɔ ha, nti obiara bɛtumi abɛgye bi. Nice one. Saa ɛsiane sɛ no ne papa ɛna sompa no, ɛdin sompa no wɔ hɔ no nti no, yɛsom nso a yɛsom sompa, yɛma aduane, yɛma aduane pa. Wei no, energy supplement a yɛde agum no bi nie: vitamin B ɛwɔ mu, vitamin C ɛwɔ mu, vitamin D ɛwɔ mu, iron ɛwɔ mu, ɛna afei yɛde Enafort ɛde ahyɛ mu no na ɛma wo na no. No na yɛde ma wo a wonya bi nom a ɔna ɛno na ɛboost wo energy no na wayɛ adwuma no na wo nso woanya sika de agu bɔtɔm. Nti wɔnom a ɛkɔ no nom nnubɔne no, energy drink binom a ɛnyɛ papa, ɛwɔ effect ɛwɔ body ne so no, wodeɛ mu nyae na momɛnom Twisco Energy Food Drink na abɛdi ne adanseɛ. Promasidɔfoɔ na ɛde aba. Ɛnyɛ na provision store, supermarket, shops ahodoɔ baabi a mall woduru hɔ a, ɔsɛ wopɛ Twis, insist sɛ wopɛ Twisco. Ɛno na apɛ. Twisco, Twisco. Insist sɛ ɛno na wopɛ na gye bi na wo ankasa abɛto me nkraboɔ sɛ ampa sompafoɔ sɛ mo kaeɛ. Yɛn nyinaa yɛnom bi anɔpa yi. Wokɔ yi adwuma yi a, o flask no ekita wo no, yɛ no hyehyeehye na fa kasa natural mineral water no a nsuo no yɛ ne nsuo hyeɛ na fa Twisco gum na adeɛ fa gu flask no mu na wɔnom ne kakrakra. Esi wo desk so na wɔnom ne kakrakra na bɛhunu adwuma no na ɛbɔ a wobɛhunu adwuma wobɛbɔ. no ani so paa. Sure, na sɛ yɛaka neɛ yɛ akyerɛ wɔ nipa. Nokorɛ. Yɛsɛ fa asɛm no nante na yɛ kronkron na sɛ mu asɛm ano no na yɛanom Twisco no deɛ, yɛnya ne di seesei. Dabi o. Ha ɛyɛ kakra a ne yɛde agyea. Agyea. Ne yɛ ho Oh, okay. atɔ yɛ kama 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 kama. Nti yɛmfa de wobɔ nkrataa no mmra kyɛw na afei yɛntoa so. Wokita deɛ yi? Mewɔ Daily Graphic wɔ ha. Ɛna mewɔ Chronicle. Berɛsosɛm no. Me nso mewɔ Daily Guide ɛne Ghanaian Times ɛwɔ ha. Na sɛ na Daily ni bɛ daily. Ɛne yɛ Daily Post nso na wɔ. Asɛm kaeɛ. Ɛsɛ nɛ Daily daa. Oh, kɔnkɔ o, woyɛ sɔfoɔ na ahyɛ nkɔm a kaa deɛ no bɛbɛm na sɔfo bi sɛ ma kɔmhyɛfoɔ no, obi wɔ nom a wakɔwe napɔnkyenam bi a ɛso so na daeɛ no. Ɛso so na daeɛ no. Na ɔde bɛhyɛ nkɔm. Ah, oh, bɛda bɛsɔrɔ afei ne wɔbɛhyɛ nkɔm toro akyerɛ ma mpanyini. Nanu ma nka asɛm yi, sɔfo bi a wɔhyɛ ɔbaa apemfoɔ nkɔm, ɔsɛ mehyɛ nkɔm, wanwo ba wobɛwo bɛma na ɔmo so gye so amen. Wei ada. Wonyɛ odi, wanwo ba wobɛwo bɛma na mesɛ ade ɛsɛ ɔkɔ kwan bia so nipa na ɔbɛwo no. Ɔbɛwo ba wa wɔ bɛba. Ɔsɛ wanwo na kyɛ sɛ manfoɔ no nso gye so, members no, woyɛ odi, wanwo ba wobɛwo bɛma. I mean, how? Nti odi ahyɛ nkɔm. Odi ahyɛ nkɔm na sɛ nkɔm wo deɛ mɛba agye nkɔ koraa bɛhyɛ. Ne ba nkyi bi asɛ yi a Aye. ɔkɔ so daeɛ a ɛyɛ asɛm o. Ɛfa a yɛ mu abɛhyɛ nkɔmtorɔ Aye. akyerɛ mampanyin, afrɛ mampanyin bɛtie saa nkɔmtorɔ no. Yɛsrɛ mo, nyɛ sɛ yɛbie kwan nti na ama afoforɔ afoforɔ kɔm dew kakra bi a no aduru hɔ, sukɔm dew kakra bi a no aduru aha. Ah. Nyɛ afe na akɔhyɛ daabi. Ɛkɔhyɛ daabi nkɔm. Yɛmpɛ saa nkɔm no. Ɛna monhyɛ nkɔm nso a ɛde nkuranhyɛ bɛba, de yiyeyɔ bɛba, ɛde sika bɛba. Kyɛ sɛ Ghana no, mente aseɛ. Asɛ obiara hyɛ nkɔm ho adeɛ obi awuo. Wahu, ɛwɔ sɛ yɛhyɛ nkɔm ho adi nhyira yie yɔ nkɔsoɔ. Keka wahyɛ nkɔm ho sɛ mehyɛ nkɔm na nka Ghana ayɛ sɛ ɛyi heaven. Mm. Ghana ayɛ sɛ aburokyire. Mm. Wɔman yɛntu mpɔn like yɛnka nsɛm wɔ yɛn nkuranhyɛ sɛm. Mm. Yɛ dada bi obi awu obi awu. Ɛna no ebi na nnwomtoni Shatta Wale. Wɔbɛkeka n'adwene kyerɛ wɔ bi ɛwɔ nipa no gya agya nkɔm hyɛ no. Nka ɔde wuo nso bɛtɔ no so nso. Dampare hyɛ aseɛ no. Ne yɛnim sɛ ɛbɛtoa so a. Na saa afeɛ no a dampare hyɛ aseɛ sɛ wohu yɛ a 31st nkɔmhyɛ. Ɛgyae yɛ. Na wɔkaa yɛ no ara na ɔsɛ krakye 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 ɛ wafa wɔ nkɔmhyɛ a ɛfa na saa 31st no December no a woka manwu a me ne wo de afei na sɔfoɔ ɛho kyere no sɛ wate aseɛ na ɛne sɔfoɔ brɛ sɛ asɛ nkɔm no bi wɔ hɔ nom a wotim saa na ano ɔden aba da biara nko ara yɛhyɛ nkɔm obi bɛwuo yɛwɔ ade bi wɔ hɔ nom nso a ɛna ɔbɛmpɔn kaeɛ no wɔse ana yɛ ayɛ mfomsoɔ sɛ wonsiesie w'akwan wonsiesie wo hyɛn a wotim mm. na wode hyɛn no wotu hyɛn no na akɔnya nkwanhyia a mm. wo sɛ ɛyɛ ho ayi honhom wo fie abayifoɔ nko na fie abayifoɔ hɔ mm. aburokyire kɔhwɛ wɔn nyinaa abayifoɔ wɔ hɔ nso wɔn de yɛ ade pa ɛnyɛ nko na abayifoɔ yɛ yɛ nti no kura bi a wɔn yɛ nhyɛ nkɔmpa. adeɛ a ɛyɛ ne sɛ afi biara kwanhyia si nti woyɛ deɛ yɛ a mɛtena ha aka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Momfa, Nyame yɛ adom a 2026 Nkwanhyia bɛsi. Na nkwanhyia si a. Wosɛ ɛyi ɛɛ Kenya helicopter yi a ɛkɔte hwe yie yɛn nka abusua yɛ a nipa mm. nwɔtwe mm. afiri mu yɛn mpanyinfoɔ nwɔtwe afiri mu yi mm. sɛ Kenya nso ebi asi nipa no bi afiri mu ɛno nso mbɛka sɛ honhom ana ɛno nso yɛ honhom ana ɛno nso yɛ honhom ana Ghana deɛ biribiara yɛ ahonhom sɛm yɛnhwɛ sɛ yɛ maintenance no yɛ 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 maintenance culture ne nneɛma bi wɔ nom a yɛbɛtumi ayɛ yɛ ne yie na nneɛma bi wɔ nom ayɛ yɛ yie Kumase ne Accra kwan Ghanafoɔ aka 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 sɛ yɛ kwan yɛ nkɔ yie o yɛ kwan yɛ nkɔ yie o ti nkwanhyia si wɔ nom a yɛ honhom no nneɛma bi wɔ nom a ɛwom ahonhom ka ho yɛ fie nyɛ Duru baabi a nkurɔfoɔ de wɔn gyim, wɔn bɛyɛ biara, wɔn wɔn mpɛ oyie, wɔn bɛdi wɔn akyi. Ɛ yɛ so wotu kwan akɔkyerɛ aburokyirima mu, wɔhoro wɔn anim abɛkyɛ na ate Ghana, ɛwɔ hɔ. Wɔn mpaboa baako bɛdi kan, ɛwɔ hɔ. Oh yes. Yeah, yeah. Ɛsɛ na nkurɔfoɔ bi no wɔkeka. Nsɛm a yɛate no kura mu nyɛ nsɛm ketewa o. Ee, yɛtete wɔ hɔ. Ɛsɛ mɛ ma da mɛ sɔre na mɛ te Ghana. Ɛnso obi nhohoro n'anim wɔ Ghana wɔ abere ɔte aburokyire da. Yɛfie fo ɔyɛ ɔmo nya ade pa. Ne nso so mɔmu di. Adeɛ wei paa wei deɛ mefa appeal ketewa bi ma ɛma wɔn a eyi ba no. Sɛ wɔn yi ba. Asɛ bɛ yie. Ah okay. No sɛ ɛho adesua bɛba. Okay. Yɛn nka nkyerɛ wɔn adeɛ bi wɔ hɔ a yɛ a na ɛnyɛ wɔn a wɔn nka nkyerɛ yɛ sɛ ɛnyɛ wɔn. Ayi wɔn a wɔn nso mɛka so wɔn bɛyɛ press conference. Aberanteɛ yi a koforidua ah, ah. koforidua aberanteɛ wɔkɔyɛ biribi a nam nana bɛ yie wɔkɔyɛ biribi a nam nana bɛ yie koforidua bɛtɔ mu asɛm na meka yi o asɛm paa da koro wɔkɔfa obi ba. Akwadaa ketekete bi a ɔkɔfaa no wɔ wɔsɛm nana bɛyɛ ɔsɛ ɛ kwasi wei deɛ nyɛ me ɔsɛ kwasi sɛ wei deɛ nyɛ me. Na mmeranteɛ hene na kaa na sɛ wɔse akoa bi na ɛɛ wɔn bɔ mpaeɛ ama no wɔ asɔɔdan mu na wɔse mɛka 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 me nana na de maa mo wɔse hey. Sɛ yɛakye wo aka wo deɛ ɛkye me a me nso mɛka me deɛ wo deɛ akye wo a wo deɛ akye wo a bra ka deɛ yɛbɛsi akye me a yɛn nyinaa deɛ ɛbɔ mpa yɛ ama yɛ me sɔfoɔ nkyee me sɛ mɛbɛɛfo wo na sɔfoɔ akye wo so wɔ bɛɛfo no aka ɔno mu asɛm a ɛmfa me mɛfra mpa akyɛw ka deɛ me nso sɔfo kye me a me nso mɛka me deɛ yɛde hyɛ wɔn dodo wɔn mɛka sɛ wɔn di Ghanafoɔ. Ah, oh yes wɔn ayɛ di akyɛ. National Abayifoɔ Conference Association. Sɛ nti na yɛn nsuwa nsuwa yi sɛ no nso ahemfo ahohom tete mu eduru mmerɛ bi na so obi di bɔne na ɔde hyɛ nsuo a nsuo no bɛda na ebi sɛ nyɛ ɔno a yes wɔbɛyi ne ho ano sɛ nyɛ ɔno a. Enti yɛn nuanom, ɔyɛ a mo nso so momma mo homene so. Monyɛ press conference, wei deɛ nyɛ yɛ, ama momfa nhyɛ yɛn. Na tuo ntwa, na ɔmo a ɔmo hyɛ nkɔmtorɔ no ɔmo ntwa so. Ɔbɛmpɔ yɛn hyɛ aseɛ a, deɛ ɔbɔ nkrataa no. Mo yɛn hyɛ aseɛ deɛ a yɛmmɔ ne tɛw ɛwɔ Daily Graphic mu. Na Daily Graphic no, wɔde nnipa ɛɛ mmiɛnsa bi mfoni ne atitiriw paa. Ɛna akyire hɔ nso ɔsan de baako ɛɛ Eric Ebuakwa founder yɛ a ɔda founder and MD ɔda Blue Rose Limited ano ɔno nso ne mfoni da ha na hɔ deɛ menkɔ hɔ bebree. Na nea ɛda anim ha sei kɛse paa no ɛyɛ yɛwura Ask Bagbin. Ask Bagbin Alban Sumana Kingsford Bagbin ne mfoni da ha, Speaker of Parliament. Ɛna Elvis Afriyie Ankrah, Presidential Envoy for Interfaith and Economical Relations. Manya botrɛ na man ɛsɛ menkɔ ne biom ho. Okay. Elvis Afriyie Ankrah, okay. Presidential Envoy for Interfaith and Ecumenical. Ɛde no koraa sɛ meka ti yɛ ecumenical. Wei nyɛ ecumenical. Ecumenical relations. Ne mfoni da ha. Ɛna Apostle General Sam Korankye Ankrah. Wɔn nso ne mfoni na da ha. Spokesperson Apostolic Faith Apostolic Fathers. Wɔn nso ne mfoni da ha. Ɛna wɔatwerɛ wɔ ha yi prophecies Christian leaders urge caution. Nti sese wɔn nso de wɔn agye mu. Sɛ sese odiifoɔ Akosua Gye wɔ akɔdeɛ boaten. Wobɛhyɛ nkɔm a sɛ yɛda na adi kyerɛ wo na sɛ wobɛtumi anya pɛn ne pepa atwerɛ gu so a because asɔfoɔ no bi wɔn twerɛ gu pepa so. Sɛ wobɛtumi a list number one, number two, number three a nkogyina sɔ dɛm nka. Wowie pɛ fa kɔ Elvis Afriyie Ankrah office na yɛnhwɛ mu. Yɛhwɛ ne yɛhu sɛ ah sɛ nipa asomasi ɔberempɔn koraa sɛ ne ho nkɔm wɔ mu. Wohia berempɔn deɛ neɛ yɛn a yɛbɛfrɛ berempɔn aba na yɛka asɛm ne ha yi sɛ nkɔm hyɛ no fa ɔberempɔn fa ho obiara ho ɛmfa Akosua Gye wakɔ deɛ ho nti mfa nkɔto wiase amansan nyinaa ma Trump nte. Ebi koraa na ne fie abɛɛfoɔ koraa nte asɛm yi. Na wɔn bɛsom. Nti ho kakra wɔ Daily Graphic mu wɔ ha sei. Okay. Ɛna n'Asante Hemaa ɛɛ Nana Koradu Yiadom. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛɛ wɔn nso so ne mfoni ɛna ɛda ha sei. Mfinhyia 49. Ee bra. Saa na wɔn de ama no wɔ ha. 49. Ee aduɔ ee ewurade. 94 ɛɛ nwɔtwe 98. Okay. 98. Abusua nfa nkyɛn mi. Ɛyɛ anofo mbra dwo wei de ma no kɔkɔ twea. Eyi. 49 deɛ 49 years. Dabi. Ɛɛ 98 ni ɛka yi. Okay. Ɛna ɔkyerɛ sɛ one week ne sɛnea na yɛka no a ɔsan abosom de tɔ so 21 ɛna yɛbɛdi nna awɔtwe da no nti no Ghanafoɔ nyinaa yɛma yɛn ho yɛ akɔ na forensic testing wei yɛ lab scientist bi na wɔde abɛto hɔ yi ɛna wɔkyerɛ sɛ Ghana's DNA profiling capabilities limited. No na n'ano na Professor Sampene ne bu afu a na wɔka ho asɛm yi. Kyɛ sɛ ayɛ te sɛ sɛbi okuturu bi nsin ɛna yɛtwa so sɛ taw nti yɛwie ya o wei mo koraa no wɔn nni ho akadeɛ no sɛdeɛ yɛpɛ no nti yɛmfa nkɔ aburokyire nanso sɛ yɛhyɛ yɛtwɛdeɛ mu ma a ka ebɛtumi ayɛ ne ha ya. Ɛsɛ kɔ bibi ni ankasa ɔnye ne yɔnko bibi ni o. Na sa South Africa nso abibifoɔ. Oh dabi hɛ yɛ wɔ bibi ni deɛ wɔ bibi ni si yɛ wɔ buroni deɛ wɔ buroni ayi. Zaa okay. Nti sɛmufoɔ dwempɔ ɛwɔ graphic mu. Okay. Page 7 hɔ ɛna wɔde aba na mede wie graphic no ɛna wɔde aba ɛna wɔkyerɛ sɛ the prophetic ministry and issues of concern. Nti sɛmufoɔ nso ɛwɔ Daily Graphic mu no nea ɔno nso bɔ mu ɔde baayɛ ɛyɛ prophetic ministry no ne nsɛm bi ɛbatabata ho yɛ wɔ sɛ yɛhwɛ na yɛka ne yie. Ma memfa wei mmɔ ne tɛw Chronicle na mensɔre so koraa. Chronicle na ɔde aba sɛ meka ne mmienu abom ɛno na ɛkɔ a yɛma bio. Chronicle se Kwabena Gye Japan se sɛdeɛ n'ano ayi a agya ɛyɛ Akosua papa yi a n'ano ne ne bɔ nkɔmɔ a ɛwɔ hot bite soɔ na ɔno mpo ka sɛ bɛyɛ a nka by election yɛ ntwam. Yɛwura John Ntwibu Osiako. Kwabena Gye Japan nso de bi aka ho. Ɔno nso de n'ano abɛtum. Ɔno nso de n'ano atum bi. Oh nice one. By election sɛ ɛyɛ ka. Ɛyɛ ka. Ɛyɛ ka mɔ man no. Ɛyɛ ka. Yɛbɛwie by election ne nipa mmienu awu. Webi na ɛsɛ ɛyi Tamale Central deɛ yi a ɛsie NPP foɔ aba abɔnten abɛka sɛ ɔmu nkɔ. Nti wei nkɔ ɔmu nkɔ yi sɛ kɔba sɛ NDC foɔ kɔ kɔto aba na ɔmu yi wɔn nipa a. Na nkɔ no ara gyina mu simple. Sɛdeɛ delegate na yie no wɔn ara na yɛde kɔ ɛno deɛ nso a wɔn ara na bɛnya. Nti NDC nyi ne candidate mmra no ɔbɛsen kɔ. Ɔmɛsen kɔ simple. Asɛm bi ɛni hɔ. Na nfa asɛm fa na yɛnyɛ ne saa ɛno na wɔka wɔ ha yi ɛni proposes a political convention. Sɛdeɛ ewura no ka sɛ Sɛ mampanyini yɛ mampanyin, Ghanafoɔ to aba ma mampanyin ba, yɛn to ma n'abɛdi akyire ba, sɛ bio mampanyini firi mu a, n'abɛdi akyire bɛtoa so, yɛbɛto aba. Yes, na nneɛma mampanyini foforɔ mɛtena so, but yɛnyɛ ne saa ti kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wei nso so yɛyɛ ne saa so ofiri amanyɔkuo mu. Nokorɛ, nti ɛno na Kwabena Gye Japan wɔn nso de n'ano atum bi ɔkyɛ sɛ nokorɛ ɛtɔ aso mu paa na asɛm bi asi ɛwɔ Adabraka ha yaa. Ee, aha yi. Yɛ kyerɛ ha, Adabraka ha yaa. Serious. Na tie, ganja smoking cop, polisi ni a wɔhyeɛ, polisi ni a wɔhyeɛ. Ɛwɔ Adabraka. Ayi. Aha mi sɛ wɔn redi ni yɛ hwɛ mu. Tie, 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 o de tie, polisi ni a wɔ o de mi ka ne twi, polisi ni a wɔhyeɛ ntampe wi wɔhye paa ni oni hɔ deɛ, wɔn ne nyɔnko polisifoɔ kɔɔ so, wɔn kɔ akɔkye na watwe tuo so wɔn yɛ nkyɛn, no arrest. Wɔsi asɛm ni, narcotic suspect at Adabraka. Polisi ni ahem so onye polisi, ebi ɔhyɛ polisi ataade. So ɔno ne yɛ polisi ni, but ne sɛ me te ha yi na me yɔnko ne Akosua, me yɔnko ne ɔbaa pa, na me yɛ polisi ni sɛ ma hyɛ SWAT na SWAT me kɔ me yɔnko a yɛba abɛkyew sɛ gya yɛ nyinaa yɛ yɛyɛ huuhaa na me bɛkyew a yɛbɛkyew no, me sɛ me mpene, me yɛnkye mo, me yɛnkye mo. Wonyɛ sure so ɔyɛ fake deɛ. Wɔnyɛ fake, according to Chronicle wɔnyɛ fake. Hey. Ɔse allegedly prevent arrest of narcotic suspects at Adabraka. Ghana ne ɛteɛ no, wɔahwɛ yie bi bɛku mfiri o. Saa nipa yi sɛ narcotic ho ahwan yi a, suspect yi wɔku nipa a, polisini bi so wɔn yɛ nkyɛn no. Ɔbɛbɔ asɛm wɔ yɛka sɛ yɛka adeɛ bɛkye asa. Emu a. Ebi wɔ mu anaa? Nea ɛwɔ ha no na ɛna ɔde Asante na Asante hene nso hema mfoni na bɛtoa na memfa sɛmufo adwempɔ no ketewa bi wɔ ha yɛ a na ɛho hia paa. Ɔse effect of illegal mining on education must be addressed. Tie ne yie, effect of illegal mining on education. Ɔn sɛ yɛka yɛnka yɛnhwɛ nwoma sua nsunsuansoɔ a galamsey ɛwɔ hɔ soɔ, ɛna wɔka wɔ ha yi sɛ galamsey yɛɛ yi a yɛpɛ abaahwe ano yi, ɛho nsunsuansoɔ ɛwɔ nwoma sua ho, ɛno nso yɛnka ne yie, san sɛ ama nkwadaa nketenkete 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 bɛkɔ na wɔn te site babɔ de yi na wɔn tete so ɔba a wɔde wɔn sika, nti onim sɛ sukuu no nyɛ ahia biara, ɔno mu sukuu yɛ ɔkɔ yi wɔnya 1 cedi kura mfiri hɔ saa bere. Sɛ sɛ owie sukuu no, ɔbɛkɔ akɔpɛ adwuma, adwuma sika koro yɛ. Ɛno na sɛmofoɔ wɔ Chronicle mu kyerɛ sɛ yɛnhwɛ ne yɛnka ne yie, na ɛnyɛ saa ɛman no, ɔman no daakye ɛna yɛkurakura ne hwirinhwirin saa no, ɛbɛha dwene paa. Wei yɛ Chronicle nso kakra yɛ a wɔde baeɛ no. Ɛneɛ maame nfa Daily Guide ɔbɔ nkrataa no ntoa so ɛ na story bi wɔ ha sɛ ɛfa helicopter yi a ɛkɔnya akwanhyia na Kumasi Mayor Yɛwura Ken Zuba ɛna ɛrekasa yi, wakyerɛkyerɛ mu, wɔde wei deɛ yɛsi fresh ɛyi ɛna ɔde aba koraa. Wɔsi helicopter no ɛtry two times sɛ ɛbɛ land, deɛ ɛtɔ so three no ɛna ɛkɔ ɛde kɔ bɔ odua mu no. Wɔsi two times no, baako ɛyɛ ɔkɔ land wei no kɔ ɛnya mba, okay, but ɔsi asɛ na ewie mu nyɛ te sɛ deɛ enya anim no. Ɔsi na ewie mu nyɛ, nti first one no ɔyɛ so wɔ land no, wɔ land, but ɔretu no na sɛ ɔna na ewie mu nyɛ, ɛna ɔsɛ tu yɛ, nti deɛ ɛtɔ so second na ɔtu yɛ no, third one na ɔtu yɛ no, ɛna ɔde kɔ bɔɔ edua no mu ɛwɔ ɛyi Adanse Akorofom. Nti ɔyɛ sɛ odi kan kɔ ɔbo ase beebi a ɔkɔ akɔ land no, odi kan kɔ hɔ a odu yɛ no emu nyɛ, ɛna ɔsa atɛn yɛ. Ɔsɛ etimi ba saa o, beebi a ɔsɛ ɔland no, wotumi kɔ aa etwa ho hyia saa, because sɛ wɔanya baabi papa a anaasɛ wɛda no nya a, ɛbɛyɛ den sɛ wobɛhu w'anim a wobɛ land wɔ fam. Nti ɛsɛ saa na esi yɛ, odi kan land, deɛ ɛtɔ so third time no ɛna emergency landing ɛna ɛde kɔhwee ɛyi mu a yɛwura Ken Zuba ɛnso ɛde ɛho amanebɔde aba. Ɛnura ɛwɔ Nkɔkɔɔ, ɛnura nso another helicopter emergency landing, ɛka ketewaa bi nka wei nso bi san bɛto aso yɛwɔ da yi, well. Ɛnyɛ nti ɛyi akosua na wɔ ka Tamale Central. Wɔn by election a By-election yɛhwɛ anim kwan sɛ Sompa yɛbɛto NPP FM. amanyɔkuo no sɛ wɔn deɛ wɔn ayi wɔn ho afiri mu. Wei wɔn sɛ ɛnyɛ ne bɔne so. Oh, dabi. But deɛ esi Sɛ asie no mu ɔya. Ah, sɛ ebi a wɔbɛka Ɛya. sɛ wɔn ne obi ɛkɔ competition because of obi a wɔwu owuo Yayayayayaya. yɛyɛyɛyɛyɛ se nti wɔn so wɔn tena so wɔn gyina wɔn ma mmara so ɛna wɔn ayi wɔn ho afiri mu. Wei ɛnyɛ obi nkɔka sɛ ɛ dabi wei deɛ yɛ bɔkɔɔ. Ɛho nsɛm nso abɛpie mu ɛwɔ Daily Guide dɔbɔ nkrataa no mu. Ɔbɛnpɔn ɛka nkɔkɔɔ deɛ no so ɛno nso wɔn asɛm abɛpie mu wɔ ayɛ sɛ ɛnura ɛno nso emergency saa ɛna ɛlandi yɛsi nipa nipa ɛnura sɛ wonya video no kura bi wɛ nipa twi ɛkɔhwɛɛ because yɛdi kan ate deɛ esie deɛ edi kan esie nti no deɛ ɛtɔ so mmienu no yɛkɔhwɛ sɛ ɔba ɔmo a ɔmo kɔ yiyi saa first one ne ɛho nneɛma no ɔmo nfa nkɔ o yɛsi ebi kɔ fa helicopter no part no bi. Na wei wode kɔɛ dɛ? Wode kɔɛ dɛ? Ebi Na fa sɛ wobisa wɔn bi a nyinaa. wɔse mede kɔto me fie daakye na mede aka asɛm. Daakye Ana obi sɛ- fo Ɛde asɛ na Daakye ayɛ sɛ. Na wei ɔbɛwie koraa ma no abɛyɛ nwura wɔ ne dɛm asa akɔto Asan atwene. akɔto. Ɔmo bɛtɔn o, ɔmo a mo yɛ scrap. Na wei alumini wotɔn abɛgye sɛn? Wɔno ama wɔ ahe a wɔtumi koraa bɔ ɔboɔ bi ama wo koraa te hɔ a na ɔti koraa bɔ mu. Aye. Wɔtumi ma ɔka mɛtɔ no 50 pesos. Oh, yeah. Oh! Yɛtɔ Sister. gold da biara. Tumi hwɛ adeɛ Oti ekita mi paa. ah wɔsɛ mɛma 50 pesos. Ɛyi mo ɛyi ɔnabɔ mo ɛna mɛwu bi sɛ ɔmo tɔn ɛyɛ no kura. Ah ɔmo tɔn ɔmo tɔn daa. Sɛdeɛ ɔbɛka sɛ ɔde bɛma wo no Ah. w'ani ngye. Tumi ka wɔsɛ mɛma wɔ 50 pesos. Kame bɛto awie nso agu so amena kɔ. Yɛnkɔ ahoma no so ɛne yɛnkɔdi nkɔmmɔ kakra. Ɔdɔrɔmɔ yɛ namba no ɛyɛ 0260 1960 64 0260196064 anaasɛ 0260196065 0260196065 na nka ɔbrɛmpɔ bɛkasa anaa? Na obisa sɛ mewia na nam sɛ Na nka obisa sɛ wawie. Ɛna mesɛ wowie a Ah, mɛsa aba mɛsa aba bio. Okay, nice one. Nti yɛmfa ɔfrɛfoɔ di kan na ɛfa baako ɛto aso ma me tɛw na yɛnsa nso nkonkɔ yɛnim 0260196064 na 0260196065. Hello, good morning. Ɔdi mi nka. Mepakyɛ ɔde ne baabi akasa firi. Ɛgya ni mo nim kasa bi ɔkwankɔ bɛri a. Okay, agya no mo yɛntie wɛ. Yoo, anɔpɛ yi mo abɔ adwuma papapa, Nyame nhyira mo. Sɛ awɔ deɛ nti sɛ mɛtumi asɔre sɛ mo bɛyɛ adwuma ma ɔman Ghana. Sompa FM. Nyame Nyame nhyira mo bebree. Nyame nso akɔnya na menkyia Ɔnabɔ Tampo ɛnkyɛ ɔbɛfa ne krataa ɛna incoming national chairman Edi Kantam Boadu nso mekyia no nnɛ anɔpɛ yi. Ɛna Wɔfa Kay, Nana Kay, ɔno nso ɔba dendendenden, ɔno national organizer, Ebi Asafia, ɔno nso Kwafo Ohuman national organizer. Yo, deɛ meka nyinaa ne sɛ ɛyɛ aba a wɔn abɔ kɔ so yɛ ɛyɛ because yɛfa nyɛ adeɛ yɛbɛnya yɛkɔsi sika kwa nti sɛ wɔn ayɛ saa kwa no a ɛyɛ mede nka mede mɛtumi anka saa yɛyɛ no da biara saa nka ɛbɛboa wɔ hɔ woyɛ dɛn a wo nsa wɔ akwatia deɛ a yɛkɔ yɛn de foɔ fa wɔn nyae because yɛkɔ anyɛ adeɛ wɔn nsa bɛka sympathy vote wɔ hɔ a wɔn de bɛma ɛna afei nso pere yi yɛbɛkyerɛ wɔn wɔn mmɔden asɛ wɔn yɛ yie na deɛ baa yɛ nkyɛn yɛhwɛ ne ɛnu anka esi wɔde aseɛ nti wɔn nhwɛ yie paa na wɔn nhwɛ na wɔn pɛpɛ papa ntɔ ɛma adwumayɛfoɔ no na wɔn mfa nyɛ adwuma na yɛmhyehyɛ na dɔɔso dodo na yɛnyi yɛn ho mfiri saa yɛmhyehyɛ no mu. Alright. Medase waka asɛm paa ɛbɔ kotodwam. Hello, good morning. Odin ne baabi akasa firi? Ɔdɔrɔma odin ne baabi akasa firi? Nyinaa yɛ tie Sompa. Mete wo nka na menim sɛ wote me nka, wodeɛ no wɔ akyiri kakraa bi. Mpakyɛ yɛfrɛ me Oti. Okay. Taxi driver. Ma yɛntie wo a. Yeah. Maame mbɔ mo aba so, moyɛ adwuma so. Sɛdeɛ bɛda yi ayɛ yi a moatumi asɔre abɛtena hɔ yi, Nyame nhyira mo bebree. Maame, mepɛ sɛ meka kakra fa eh, polisini yi a yɛsɛ ɔhyɛ ntampe a yɛakɔkye no a ɔsɛ ɔnte ase yi. Ɛyɛ asɛm o. Maame, saa adeɛ yi a ɛkɔ so yi, yɛ Ghana police foɔ nim baabi a Nkran ha ne Ghana ha baabi a wɔn wɔn nom wii nyinaa Ghana police nim. Wɔn yɛ sɛ wɔn bɛtu wɔn so sa, wɔn bɛtumi atu wɔn so sa. Ba yɛ police foɔ no ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn ntu wɔn so sa. Wɔn nim ɔkwan a wɔn fa so wɔn kɔ gyegye sika wɔn hɔ nyinaa wɔn nim. Enti wɔn bɛtu aseɛ a wɔn ntu aseɛ because deɛ ɛkɔ so no ɛbɛduru baabi na ɛbɛgye nsam. Ɔhwɛ yɛ ɔman no nyinaa yɛbɛ. Yɛbɛkisa no hwirehwire because wohwɛ galamsey a, ɛhyɛ aseɛ nketenkete ɛna ɛyɛɛ dinn saa, yɛde galamsey, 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 ɛnɛ na agye nsɛm a ɛku apempɔn ne mpanimfoɔ yi. Enti yɛnhwɛ yie na wii wii nsɛm ne tramoɔ ne cocaine nsɛm no ammɛgye nsɛm amena ammɛku abempɔn ne anintie. Mpakyɛ meda mo ase. Me nso meda ase waka asɛm paa. Hello, good morning. Ɔbaapa, meda mu deɛ. Ɔdɔ dɛm paa na wodi ne baabi akasa fi. Ɛmɛ mi ba yɛ na ontumi nka no o. Afei de ma hu sɛ meda mu life. Life from Kantamanto market. Mo Kantamantofoɔ nyinaa ho yɛ deɛ. Yɛdwuma wa wa tuu. Yɛmu 24 hour economy. Yɛfɛ ni agorɔ koraa. Mo nice one. Bɔ me nkɔmɔ anɔpa yɛ. Mpakyɛ ɔyɛ o. Metwa mfoni akyerɛ wɔ Accra Central Kantamanto deɛ a nsuo deɛ seconds bia nsuo ɛtɔ seconds bia nsuo ɛtɔ. Ɔbatampa mpakyɛ mekɔ m'anim a Ɔbatampa wɔ Kumsim ɛɛba woman organizer Jerry Kankan Boadu ɛɛba national chairman ɛna Bra Akyɛmpɔn ɔno na NPP foɔ kɔtwerɛ so aba Bra Akyɛmpɔn papa no bɔ ho aseɛ ɔno ara na ɛkɔ ɔbaa bɔ yi mɛsɛm meka no sɛ Galamsey ɛnɛ ɛnora metee sɛ asogyafoɔ kɔɔ site no wɔn atwa gya to nipa baako mu mɛsrɛ wɔn sɛ President Mahama nkɔ ne nan nsi fam na state of emergency a na ɔwɔ opposition no na ɔno sɛ Akufo Addo mfa mmra no a ɛnɛ yi deɛ ɔbɛdi akonnwa a ɔde ba anyɛ yie no na dawuroma ɔmfa mmra ne yɛmmɔ amanfoɔ tuo wɔ galamsey site ɛmu sɛ nsuo ɛnam galamsey so ɛna nipa mpemtomanfoɔ nwɔtwe aberempɔn akɔwu kwa ɛna sukuufoɔ nso so ayi Saviour Church foɔ nnipa 16 nso so nkwadaa yi wuiɛ. Ne nyinaa yɛnya wɔn mmom. Ɛnyɛ sɛ nnipa nwɔtwe no pɛ ɛna yɛgya wɔn. Nkwadaa no nso ka ho, wɔn na ɛwu first. Yɛgya wɔn nyinaa mmom. Galamsey no deɛ, mesi yɛmmɔ tuo. Ɔdawuruma adwobrɛ o, adwobrɛ o. Na mmom ɛɛ sɛdeɛ wɔka no sɛ nkwadaa na ɛwu first. Nkwadaa na ewu first nti yɛni kan nsu nkwadaa no. Wɔn na ewu first. Oh, yɛn nyinaa yɛ esu. Yɛn nyinaa yɛ esu. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nkwadaa na ewu kane. Nti mi yɛn fia ni nkɔ wei nkwadaa no nso awu. Mpanimfoɔ no nso na wɔn yɛ ɔman n'adwuma. Sɛ nkwadaa no so kɔ som nyame. Mo. Ɛna no mo ba. Nti ewuo bi yɛ wuo ne nyinaa yɛ o. Ne nyinaa yɛ. Ɛsɛ last week mbɛtena ha kan sɛ ne nyinaa bie ni hɔ ɛda fam. O dabi. Bie ni hɔ ɛda fam. Nanso akyire bi nsɛm a asan asisi no. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Akyire bi nsɛm a asan aba no. O de maame nsa nkɔbra. Hello, good morning. Good morning. Ɔdɔ ɔde ne bɛbɛ kasa firi ko sɛ wate. Oh, mi nsuru mi aba. Adwuma no mmara saa na teɛ. Meda ase. Kɔmɛnti na mma adwuma no nyɛ de. Meba kyerɛ yɛn tie wɔn ɔpɛ yɛ. Ebi ka bɛ nipa nka ma Ghana nya aso ti. Nkasa fi so mpa nya aso ti. Oh, nice one. Na mo ho te sɛn? Oh, Nyame adom na wo nso ɛ? Nyame adom yɛn nso yɛn ho yɛ pa. Mmea mpii ɛdɛn ma na tɔ yɛn ɔsoro kyia mo paa. Yɛgye ne so dodo. Ma mfɛ nkyɛ ma maame ha ɔkum sɛ ɔbatampa. Na menkyia Dr. Mahmood Bawumia, next president of Republic of Ghana. Nkyɛ dɛn NPP foɔ bɛyɛ den delegate bɛkae na sɛ yim naba na mpii no so. Wɔde di ɔman no ntɛntɛnti ma ɔman akɔ n'anim. Ɛɛ ba wobɛkae sɛ Sɛ ɛbɛyɛ yiye a na 2 years mmea me kurom ha te polisi dan no ɔno mu wie na ɔbɛkae a ayɛ bi ase asɛm kyerɛ so hene na ɔkae a ɔkɔtee polisi a ɔno mu wie polisi nkɔ didi na asɛm ka kyerɛ sɛ ɔyɛ a ɔnte sɛ ɔmo ɔmo kurom ɔyɛ a ɔne no bɛhwe so ma papa no koraa repɔtoo polisi ni ne maa no ba social media nti polisi no gyina hɔnom a adwuma no ɔmo yɛ obi nka sɛ mɛnkɔ no mu wie but kafa sie kakra because wɔ adwuma no a woyɛ no different nka sie kakra koraa anka trees Obu bɛbaa ho. Na sɛ yɛkɔto obi a ɔnom wii paa na polisi no bɛtwe tuo sɛ ɔmma yɛnkye no deɛ, na ɛsɛ ano ɔden o. Na ɛno ɔden. Ɛna deɛ ɛtɔ so biom, wo sɛ plane ɛnyɛ na kɔ nko ara baako si, ne baako si sɛ ɔhyɛ hɔ baabi, wokae? Nokorɛ, nokorɛ, nokorɛ. Nti ɛno ɛkɔyɛ mmienu wura. Nti ɛbɛsrɛ sɛ ɛmo nhwɛ ewiem ma polisi ɛyɛ fɛ sɛ plane no pilot no sɛ kuro ewiem nya mo mmom ntu plane no kɔ nkɔfa sɛ mo nyɛ dɛn ɛmmerɛ yɛn. Ewiem nya cars nyɛ na ɔmo nya kwan no yie paa yi efiri poko ase yɛ ayɛ ama saman ɛkɔ ɛsɛ ɔmo gya nsia kɛkɛ ɛ kaa yi kɔ antumi kɔ kumase kwan na nyɛ nyɛ koraa na nka ɔkakra no koraa mo ayɛ kakra betumi akɔ kumase ɛnɛ mɛ ɛnɛ mu ewiem nyɛ yi so na plane kɔ bɛ dɛ mpanyinfoɔ no bɛbi kwan a nkɔdu ɔmo kɔ bia ɔbo asɛm baabi saa ɔmo de plane si kumase na cars afɔ ato aso nti ɛbaa ne sɛn kɔ na ɔmo twaa mu ɛbaa ne sɛn. So tɛtɛ bi a ɔmo nso ɔmo nsu ɔmo adwene nso ɔmo nsu bibi kakra sɛ ewiem nye mpaaki wa ne nfa kaa because cars nso gyina pɔtɔ twɛn mo. Deɛ ɛtɔ so bio. Nkwadaa 16, panin bɛ na aka ho asɛm. Minister panin bɛka ho asɛm a. Ayi na no Ghana man panyin ka ho asɛm. Ɔka ho asɛm ɔ. Sompa FM. Yo, ɔka ho asɛm na ekosi sɛn. Baabi a nkwadaa no wu nkwadaa no wu no mu hɔ a, wohu sɛ Ghana plane no nyaa clash no. Kaa baako nso ayi 200 express fɔ kaa baako nyaa nipa bi yɛ. Okay, wode wobɛkae deɛ. The same place hɔ na abobɔ yɛ pragya mmiɛnsa mmiɛnsa bom ma nipa fɔ wuyɛ. Saa da no a plane no nyaa clash naa. So te du baabi a wɔn nhwɛ kwan so no nso yie. Yɛnhwɛ kwan so nso yie ne nyinaa no ka kɔwie sɛ yɛ kwan no ɛnyɛ nti yɛnhwɛ no yɛnyɛ no yie. Hello, good morning. Good morning, me nuaba. Ɔdɔ de ne baabi akasa firi. Pakyɛ ɔregyina aboa a mede ho hia nkasa firi so mpa takyiman. Ee, wo din deɛ ho hia wo paa. Yɛnkɔ yi. Me nua meda mo ase. Mekyia apam so so. Na deɛ pɛ sɛ meka ne sɛ wo deɛ ɛnɛ de asɛm kɛseɛ na ato Asanteman. Yɛwura ɔte kɔkɔɔ so bɔ mu asoma no yɛma no hyɛ den sɛ ɔnkyekye ne ho werɛ. Me nua ma menkɔ asɛm yi so. Mesrɛ yɛwura Mahama hwɛ Ghana yɛnhwɛ adeɛ bi o. Ɛberɛ a yɛwura Nana Addo baeɛ a ɔse wɔtu galamsey ase na ɔhu sɛ yɛhwere ɔsraani wɔ galamsey mu. Ba yɛhwete hwete hwete saa na yɛnhunu soɔ. Yɛwura Mahama mesrɛ no wei nso nnipa nwɔtwe yɛakɔ akɔhwe wɔn wɔ galamsey mu sɛ yɛ ne botae sɛ ɔbɛtu galamsey ase a wɔn mu nyina saa nsɛm wei sei so. Kwasi de wɔhunu bi no wɔhunu bi biom. Obi a ɔhunu bi pɛ ɔhunu bi bi nti yɛsrɛ wɔn mu sɛ wɔn mma wei ntwa to wɔn nyina wei so mfa ntu galamsey no ase na wɔn nyina wɔn nyae sɛ wɔn nkurɔfoɔ bi ɛhyɛhyɛ akyi na wɔn nim wɔn mu wɔn pɛ sɛ wɔn bɛkye wɔn mu ɛma adwuma no akɔ fam kɔ adwuma no wɔn nim wɔn mu ɛwɔn bɛtumi ama ɛto atwa kɔ awu awuo no yɛmpɛ biem me nua meda ase Nyame nka mo ho. Ame ɔnka nso ho. Hello, good morning. Good morning. Ɛbɛ sɔ din ne baabi akasa firi. Eyɛ hɔ a wo nua bɛɛma Akatiafoɔ bi a mekasa fi Kantamanto. Sompa Kantamanto. Ɛ yɛma mo nyinaa ayi koo anɔpa yi. Yɛyɛ so. Meka ɛ bere a meka sɛ deɛ mete kaa mu. Oh okay. Yɛ akyeɛ wɔn nyinaa ama yɛ wae. Yo wɔn nyinaa tie o. Yɛntie wɛ. Yo deɛ di kan ma menkyia Dr. Brandon Champon. Na menkyia Justice Odiafopa, Srafia Mohammed ɛna Kankan Boadu ɛna me ara me boss Aberewa Abubuas ɔkɔ eh, communication officer. Sɛsi a communication ɛto so aba nti Aberewa abrɛ Bubuas poa mo ntoma ano ɔka akue no. Sompa Eh, me FM. nua eh, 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 sister eh, deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔho galamsey asɛm yi a yɛka yɛka yi yɛbɛsrɛ ɛno na ɛnam so a VT kɛse abɔ a Ghanafoɔ nyinaa yɛsu. Nti yɛbɛsrɛ Ɔmanpanin Mahama, wei koraa no deɛ ɛyɛ akonya kɛseɛ a wobɛtumi de atu galamsey no ase. Wontu aseɛ koraa a, wobɛyɛ adeɛ bi a ɛbɛbu nnipa no bi. Nti anim anim yi ara state of emergency no deɛ ɛnyɛ adwuma because wokae sɛ yɛwɔ opposition, eh, yɛwɔ abɛn na ɔmo wɔ opposition, ɔmo nka nsɛm bebree. Nti wei akonya no aba. Nti ɔnyɛ na ɔntu saa deɛ wei ase na galamsey no resɛe nneɛma wɔ ɔman wei mu. Ɛsɛe nneɛma wɔ ɔman wei mu. Ma memfa me last caller na afei yɛmfa nsi. Hello, good morning. Far morning, me nuaba. Me pa kyɛw tɛw, wo din ne baabi akasa firi. Me nuaba, wei yɛ Ɔsompa Akotia, 5 pm ni akyem Akotia. 5 pm na ho yɛ deɛ? Pa kyɛw, me ho yɛ paa, na mo nso ɛ? Nyame adom yɛ ho yɛ, yɛnkɔ ɛ. Nyame nkyira me nua Ɔbrempɔn ɛne mo a mo wɔ nyinaa. Me nua, galamsey asɛm deɛ yɛnya but yɛ president yi ara n'ano asɛm ana akɔma ɛnɛ galamsey no. yɛnya nsunsuansoɔ yi bi akɔto yɛn mpanyinfoɔ yɛ tirim yi. Na na ade tete galamseyfoɔ de wɔn gu prison. President yɛ gyina apa so kaa sɛ ɔba a wɔn a Nana Addo akyekye wɔn wɔ galamsey ho agu prison nyinaa ɔba a ɔbɛgya wɔn. Nti sɛ wokɔka sɛ obi retu adeɛ so anamo na ɛbɛboa ɔman no na wo wo interest nti wokɔka sɛ woba a wobɛgya no a woba a na ne stop no yɛ den o. Ne stop no yɛ den because wano asɛm no na wɔn nso gyina so de yɛ galamsey no mu. Nka ɛnyɛ saa nka Nana Addo time no a sɛdeɛ ɔsi kyekye wɔn no me meyɛ small scale mining mehu galamsey ni a mehu yɛ mehi because galamsey ni bɛtumi de manso koraa bɛsan wɔn a yɛabɛkyerɛ na yɛabɛkyerɛ wafra bɛ kwan hɔ a woyɛ mu eh, papa na mmom me nua baako nso kaa sɛ wokye wokɔ hu galamsey ni a bɔntuo ɛno nyɛ ade papa me nua ba driverfoɔ a ɛnam wɔn mistake a wɔn de kaa nya akwanhyia a nipa bɛyɛ 30 40 atumi wu no yɛabɔ wɔn tuo gu wɔn yɛde wɔn fa mmara kwan so Nti sɛ ɔte galamsey a, fa no fa mmara kwan so te sɛdeɛ na Nana Addo yɛ no, ɛno mmom na ɛde asomdwoe bɛba. Meda ase. Me nso meda ase. Ɛɛ, yɛkɔkyere obi abɔ ne tuo deɛ, ɛno deɛ ɛnyɛ adwuma wɔ ɔman yi mu. Mampanyin koraa wɔnsosɔ so. Ae, mogya hwieguo no yɛnsosɔ so wɔ ɔman yi mu. Ɔbrempɔn yɛkɔ. Ɛnneɛ memfa messages no aka no mmɔ so tɛw na yɛnkɔ na Facebook messages kakra a aba no yɛwie pɛ na yɛde ha agye atoa so na yɛkɔ yɛn anim. Ɛyɛ Nana Akuamoah Boateng de firi Ablekuma Central wɔse happy birthday to Mrs. Akosua Agyewa Boateng. Ei, ɛdeɛ nka kɔdeɛ no bɛka ho a na nka ɛne ebi a na wo awasɛm na ɔka yi o. Ɛyɛ wo a ɛyɛ wo a ɔse you have you ɔse tie you have such a unique voice on radio. Wow. Keep shining. The sky is your limit. Anyway, a very special greetings to Nana Ahenkan. Nti wo awasɛm no. Na ne wɔ sɛ nkɔde hyɛ wɔ sɛ nɛ ɔbaa pa nso di bɛdi. Sɛ nnora na medi me deɛ no. Nti na ɛmi sɛ ɔbaa pa deɛ no ɔbɛka na nna adwene sɛ ɛmi. By, by popular request. By popular request. Happy birthday to ɔbaa pa Nana yɛ aka akyire. Nice one. Nice one. Nti mede ɛno nso ahyɛ hɔ. Ɛnɛ this is our own. This is our own. Yɛ dedicate ama no paa. Na asɛm Teacher Kujo di free tapa nyina suso. I say excellent decision by the NPP to withdraw from the Tamale Central by-election. The NPP is a very intelligent and God-fearing party. The NDC should learn from them and stop their diabolical attack. Ne deɛ ɛyɛ a wɔde aba ɛno no Jimadu na Jisco wɔse hi you people are doing good work for this morning I said this morning for us some of the prophecies are true, but the false ones is about 85% from director of Najisco Digital Photos and Videos. Okay, ne deɛ yeah, deɛ aba ɛnso no Pedro Pedro wa Madina Cruz. I say I'm enjoying the best show live and clear. Ɛwɔ Indianapolis, Kumasi Tanoso, Kesben Junction. Rahim Rankin nso sɛ wɔhwɛ yɛn paa na nkyia kɛseɛ nkɔma obi biara nso ɛwɔ aha sei na yɛduru mu deɛ na kyɛ sɛ memfa wei nso ɛmfa mu tɛw ɛwɔ ha na yɛnsɔre so ɛnkɔ. Happy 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 birthday ɛnkɔ ɛmfama Madam Ruth Abena Agyewa Asamoah. Ruth Abena Agyewa Asamoah. Ɛnɛ ɛyɛ wawoda. Happy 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 birthday. Wei efiri ɔno ankasa na gɛngɛ ne dɔfo Group Postino ko Nyame kyɛ Frimpong CEO ɛde ma Pork Office ɛwɔ Koabi Tifi. Ɛnɛ ɛyɛ n'awoda nti yɛma no happy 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 birthday. Saa nso ɛna happy birthday ɛnkɔma Digraft Adu Gyamfi Akosa. Wei efiri Kwabena Agyenim. Premier League is back again. Ɛhɔ mmerɛ no anɔnso abɔ apɔn no sima no 43 firi saa bɛ kɔpem sɛ no nwɔtwe ɛbɔbɔ yɛde tip off dwumadie ɛna yɛde ɛba na GFA Congress ɛba so nsɛm bɛyi ɛna ɛfiri wɔn aso ɛde ba yɛde mu nkɔmɔ ɛba mpanimfoɔ pii ɛkasa de fa Congress no ho yɛde mu nsɛm ɛba House of Folk Masew Didi Dramani head coach ne nkɔmɔ bɛyi anaasɛ nsɛm bɛyi ɛna waka anɔpɛ yɛde mu nsɛm ɛba ne nsɛm afoforɔ pii ɛne aboaboa no a na yɛde mu nsɛm ɛbɛyɛ yɛn atiefo ɛnɛ anɔpa yi na ɛnɛ nso yɛbɛsɛ didi nkɔmɔ kakra yɛbɛhwɛ GFA Congress ɛba so yi mfasoɔ ɛne nneɛma a ɛbɛtumi de abrɛ Ghana football yɛbɛdidi mu nkɔmɔ kakra nso ɛwɔ dwumadi no so CHAN tournament no nso yɛde mu nsɛm ɛba metumi ɔfɔ aba center ɛka ɛho bi anɔpa yi ɔso wɔ ani ama wɔ hwan ɛna ɛbɛdi ama nti anɔpa ɔyareɛ no baabi a kyɛn ka firi biara foɔ ne ɛfa kyerɛ mu ɛnso ɛwɔ pokua ase mayera na Dr. Time da so ɔmfa brɛ ɛnto yareɛ no so na ɔntu aseɛ ɛmfa ma. Memmɔ yareɛ biara din, na mmom yareɛ bi a ɛwɔ ɔso anɔpa yi no, mepakyɛw fa no kyerɛ mu nso Medwumafo Herbal Centre na Dɔkta Tam da so ɔmfa bere nto so mfa mma. Kumasi nso no, yɛwɔ Abuakwa Agogoɛ ne Aban Sukuu no na ɛdi nhwɛanim 0244774282. Secure sanitary pad. Yes, ababaawa no anaasɛ mmabaawa no ne maame nom nyinaa no mokɔ adwaman so a, eh, sanitary pad baako pɛ na mekamfo de ama mo. Ɛno yɛ secure sanitary pad ɛsiane sɛ ɛno no wobɔ a woyɛ secure nso ɔnom nti anɔpa akyi bi na aduan so ntim ɛnyɛ kama kama kama. Kasa mineral water anɔpa mu nso ɛka ho bi. Nsu papapa a abadwa so ɛne ɛboa no ɛyɛ kasa mineral water mpatwɔ nso kɔna ɛkɔ gye bi 0206 469 430 na mpanimfoɔ adwo sɛ aduan so ɛtumi kama kama. Mineral boafo anɔpa yi Wɔn aso asene da agude mu nsɛm ɛreba. Na yɛn ntɛntɛm so yɛn starte wonim sɛ town tournament no mebatwɔ ɛno nso so egu so a ɛrekɔ so na mebatwɔ ɛno a match sa ɛba so no sei ɛna esi teɛ na team ɛfa sɛ South Africa yes ɛnso ɛhyɛ mmienu ɛma Guinea ɛnso so no ɛtim ɛti mu baako ɛno akyiri Uganda ɛhyɛ tu ɛma Niger nso so no ɛntumi ante ɛnɛ ɛbɔ no mmienu a match sɛ ɛba so no sei na esi teɛ Senegal ɛbɛtena fie no ɔne Congo ɛnso ɛde abɔ Sudan ɛne Algeria anaasɛ Nigeria Ɛnso ɛna bɛwɔ nti ɛna coach Kwesi Appiah Mayere yɛbɛhwɛ sɛ anwummerɛ na onum ɔne ne boys no ɔmo nso ɛbɛtumi de Nigeria ti kɔ ɛnso ɛtumi aka fo nti wei ɛyɛ nsɛm a ɛfiri Chan tournament mu ba nɔpɛ no mu nsɛm ɛma yɛn atiefoɔ ɛwɔ dwuma no nso away from hɔ yɛn kɔ GFA Ghana Football Association asoɛ ne kɔ didi nkɔmɔ ɛkakra ɛnso ɛhɔ nom na onim sɛ ɛyɛ ade a Division 1 League clubs no mpanimfoɔ ɛsɛ sika a ɛsɛ wɔn de ma wɔn no ɛsɛ mpanimfoɔ anya nso so akorɛ nso ɛde afuro nti ɛsɛ officially na gye sɛ divi anaasɛ 48 Division 1 League clubs no mpanimfoɔ nso ɛne obi akare ne 30,000 Ghana cedis nso akɔ ne kaa ne da hɔ a ne wɔn akorɛ nso ɛde afiri hɔ nom nti next season aba abɛ start na ɛsɛ Division 1 no mpanimfoɔ yɛ kaa da hɔ nso ɛde afiri no apɛ de mu nsɛm ɛma yɛ akyifoɔ ɛwɔ dwuma no so na Gaka top 4 Fixtures no mpanimfoɔ nso anya de aba abɔnten na match day one ebaatɔ sei na esi teɛ na Hearts Folk ne Heart of Lions na ɛbɛbɔ ɛno ɛbɛkɔ so wɔ 20th August ya ɛna ɛbɛba so ɛno bɛkɔ so Accra Sports Stadium hɔ ɛna ɛsɛ mpanimfoɔ de venue no nso aba no mmienu nsia ɛna saa dwumadi no ɛno nso ɛbɛtumi akɔ so na biribiara ne Gold Stars nso ɛne Kumasi Asante Kotoko ɛno na ɛbɛsate ɛno yɛ nnɔn mmiɛnsa awia ɛna ɛno nso bɛtumi ato dwa nti akyina ɛna ɔtwe na dwumadi no nso ɛbɛtumi asate March the 2 sɛ na ɛsi teɛ Pando Out of Lions ɛne Kumasi Asante Kotoko ɛna bɔ ɛno ɛyɛ 6 p.m. ɛwɔ Accra Sports no House Folk ɛne Bibiani Gold Stars ɛno nso so no ɛbɛyɛ 3 p.m. ɛso na March the 3 sei ɛna ɛsi teɛ Pando Out of Lions ɛne Bibiani Gold Stars ɛna ɛbɛbɔ na Asante Kotoko ɛne House Folk ɛnso abɔ ɛno ɛbɛkɔ so anwummerɛ no nsia na ɛde mu nsɛm ama yɛn atiefoɔ ɛwɔ dwuma no so na coach Masew Didi Dramani ɛyɛ head coach ɛde ma House Folk na ɔkyerɛ mu a ɛyɛ ade a ɔpɛ sɛ ɔestablish constitution nso ɛwɔ ha ase team no. Ɛno akyi no ɛsɛ sɛ ɔboa ma nneɛma biara atɔ kyima nso ase folk team no na ɔboa na ɛno nso so nneɛma etumi yɛ kamakama nso stability mu nyinaa ɛsɛ ɔboa na ɔhwɛ ma ase folk team no nneɛma nso ɛkɔ so ɛwɔ playing body no. Nti wɔyɛ nsɛm owura yɛ fɛn sɛ Masew Didi Dramani nso ɛde ato. Ɛno akyi no ɔwɔ assure supporters ne sɛ ɔka akyerɛ wɔn sɛ next season no cup biara ɛbɛfɔ wɔn so biara no wɔn mɛmɛki so saa ase folk wɔn nso so no ebɛtumi agye na wɔn dada supporters no nso so ahyɛ no pɛrɛ mu nsɛm ɛmɛ atifoɔ ɛwɔ show no so. Na ɛsɛ deɛ aba akyerɛ mu a Ghana Football Association mpanimfoɔ akyerɛ mu a congress a ɛnɛ ɛba so no sɛ woyɛ nsɛntwerɛni na ɛnɛ yɛ a wobɛti mpo nyinaa sɛ yɛkɔ wɔn sɛ wɔn kwan ɛmia nwura mu ne mu wɔn apɛ baabi ama yɛatena nti wɔn wie a na deɛ kɔɔ so biara no na nso mama abɛka mu nsɛm ɛnso ɛde akyerɛ. Na ɛfɛ no kyerɛ mu EXCO members no ɛne adagye afi anaasɛ ɛfi no members nko a ɛna ebitumi wɔ nti wɔn wie a na deɛ kɔɔ biara na wɔn aba abɔnten na wɔn nso yɛ aba abɛdidi emu nkɔmɔ. Na owura yɛn fɛn sɛ Isaac Kumsin ɛyɛ former GHALCA vice chairman, ɔno nso ɛtumi de didi nkɔmɔ kakra. Na congress yi a ɛkɔ so yi, owura yɛn fɛn sɛ Isaac Kumsin ɛnso ɛdi nkɔmɔ kakra ɛde akyi. Yɛn ko tie owura yɛn fɛn sɛ Isaac Kumsin. I should say, emphasize that he made this also very point that Kwesi Nyantakyi downfall was some of this. People became angry because there were signs that he wanted to go again, 13 years. And that is where number 12 came in. Following that number 12, and then normalization came in. When there was a chance for us to regroup and then amend the constitution, everywhere the stakeholders talked talked about term limits. And the idea was that it should peg at our Ghana constitution because some of them said that even Ghana, with our problems, if people will only use four, years, two terms to manage Ghana and then go off the scene for others to take over, then how much more our GFA? How much was the purse? And what can the person not do in 8 years if the person indeed? And we all believe that more you stay, more that you become stagnant. The Fantis or the can say that in so You understand? So we have seen this. I'm quiet, I'm calm because it saddens me that people who sit down for very things that they have come from to happen in their very eye, then they go for it. That is what I'm shocked and it has mellowed me. How can you say that you want to extend? I'm only trying to answer some of the questions I picked from the grapevine for being the reason that they are going. One day I've said, let's align with FIFA and CAF. First, understand that FIFA is an organization that don't have country. CAF is an organization that don't have country. FIFA is sitting in Switzerland, okay? The organization only being accommodated there. Even there, they are lost. CAF, Egypt is only accommodating them. When you come to Ghana, our GFA is Ghana for Ghana. You understand? So you can't go and use excuse of FIFA and CAF to come and amend laws. Mɛbàtò eti wɔ nsɛm owurɛ fɛn sɛ Isaac Kumsin, former GHALCA vice chairman, ne nsɛm nso so ɛno no. Na yɛn kɔ ahoma no so na yɛn kɔ didi nkɔmɔ kakra yɛne me nua anaasɛ yɛn nua panyin Prince Boateng, ɔyɛ sports pundit ɛwɔ Sompa anaasɛ Tara One Media, na yɛne sɛ Prince nkɔ didi nkɔmɔ kakra. Sɛ Prince wɔtɛmɛ nka no pɛyɛ ma, good morning de bɔ Asompa 106.5 FM. Ɛwɔ mɛtɛ o nka paa mede ɔsɔ mede ɔsɔ mi nya. Na biribi abɔkɔ deɛ? Nyankopɔn ase, biribi abɔkɔ ase. Yɛde nyanko sɛ ata ɛhɔnom bɔkɔ. Oh, Akra bɔkɔ sɛ sɛde Kumasi bɔkɔ nsa na ha nso so yɛ bɔkɔ na ade na nansa ɔma mi hu so bɛyɛ mi sɛ biribi abɛyɛ fine. Biribi adeda na kɛ biribi abɛyɛ fine. Oh, anɔpɛ deɛ yɛ yɛ yɛbɔ pum a yɛ bɔkɔ yɛnim sɛ menim sɛ wɔ adwuma mu a yɛ yia yɛ ahoboade akɔ full time so na mu yɛn di nkɔmɔ kakra. Ɛnɛ GFA Congress ɛɛba so na deɛ ɔbɛdi mu tintiman paa no ɛyɛ three terms. Sɛ Prince, yɛn ni nkɔmɔ kakra wei na ɛbɛboa. Ɔmpanyin, third term no deɛ, nukuri nya deɛ nim na I don't think sɛ ɛbaeɛ no any Ghanaian a ɔyɛ football enthusiast deɛ ani agye ho because that proposal alone ɛbɛtɔ nfamadi mu, you could feel sɛ Ghana fo deɛ ani nye ho and a lot of reasons ɛna ɛbaake the reason why amanfoɔ ani nye third term no ho. I don't know, the minimum some no reasons why, and me particularly so I am with those people ɔmo ani nye that third term na mpanyinfoɔ mpɛ sɛ ɔmo nfa mmra no ho. Ɔsɔfo, yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ. Yɛnim sɛ yɛwura 30 years Okraku bɛfa akonnwa no, there were a lot of things a na ɛnkɔ yie ɛwɔ Ghana yɛ football no mu. Yɛn nyinaa ne yɛyɛ aware, nti yɛgyidie ɛna yɛtu aba de ma a yɛde ahyɛ omu sɛ bɛboa sɛ ɛbɛyɛ a nneɛma a ɛnkɔ yie no bɛkɔ yie. Yɛ wohwɛ ɛyɛ yɛwura Okraku bɛfa akonnwa yi a, national team clearly yehu sɛ decline na ne decline no before sɛ ɔbɛba na ɛkɔ fam a yɛyɛ aware, nti yɛde wo ba no kyerɛ sɛ nti yɛpɛ sɛ wo pagya, but as at now decline a na decline. The Black Stars of Ghana, yehu sese baabi ɛkɔ, even to qualify for yɛn ankasa yɛ cup, African Cup of Nations cup koraa no ɛɛden de ma yɛ. The current one a ɛbɛfa so, Nyame adoma no asi a yɛnkum, you clearly understand, under 17 yehu deɛ ɛyɛ ho, under 20 anka the whole of Africa yɛn kwan ne the only nation na etumi akɔ akɔ yi ne sese yi no mpo no yɛkɔ mpo a yɛhu baabi a the Ghana national team no ɛnenam. Ɛna sisi a me no kasa yɛbɔ African champ Nation Championship, ɔpɛnyi yɛ mu sɛ ɔsɛ Ghana fo yɛ kɔ bi anaa. Clearly tell you sɛ the national team no on all fronts ɛyɛ decline ne ɔwɔ deɛ mɛsɛ no ɔdeɛ no nso to wɔn ma the Ghana Premier League sese no improvement aba ma n'asɛ improvement bɛm. You and I, we are aware that Ghana Premier League no kɔ a na ɛkɔ fam. There is no improvement because ɔhwɛ ɛyɛ the standard of the league a league a yɛbɔ a mpo no sponsorship ɛnna so. How do you expect clubs na ɔmo bɔ league ne sɛ ɔmo nkofi around the season? And we all know Ghana ha sei clubs no ɔmo bɛkɔ ɛyɛ throughout the season no, the amount of money ɔmo bɛ spend nye sika ketewa, but ɔbɔ league ne nyinaa wie owie a oni sponsorship amount of money bi a ne nsa bɛka. Besides ɛno no, sika no kɔ a na ɛda league no so no kɔ a na ɛwɔ fam until recently a ɔmo pagyaa mu. Nti wo a wobɛgye league no koraa no na sika no a yɛde bɛma wo no ntumi ntake wo throughout the whole season no. Ɔho deɛ merekyerɛ no? Wode ɛno nso to hɔ nom a, yɛnhwɛ officiating. Safo, me ne mmienu yɛ aware. Nsɛm a ɛkɔ so wɔ social media no bebree, ebi wɔ hɔ nom a bɛka sɛ ɛyɛ ɔtanhunu kwa. But wote TV no ho anaa wokɔ sports stadium na worehwɛ bi a, clearly wonte nneɛma no a ɛrekɔ so no ase. Wohu sɛ referees no, wɔfiri fie ba a, wɔde wɔn ankasa results ahyɛ wɔn bɔtɔm na ɛba. But you can't blame them. Deɛ nti a wontumi mblame wɔn no ni, Safo, sɛ woyɛ referee na wokɔ akɔbɔ wokɔ akɔdi game, baabi a wofiri kɔ akɔdi game no biara no, sɛ yɛ yɛ make sure sɛ yɛbɛma wo sika a wode kɔ akɔdi game no abɛyɛ satisfied a, wonim sɛ wokɔ no w'adwene mu fine. But here is a situation whereby Ghanaian referees are being owed for a very long time, for over years nie, yɛntua wɔn ka. Wɔn ankasa na ɛfande ɛyɛ the Ghana Premier League no, yɛyi no sɛ ɔnkɔdi, ɔno ara na ɛde mmɔtɔm sika ɛkɔ. So how do you expect such a person sɛ ɔde n'adwene fine na ɛbɛkɔ? Nti yɛnya nyɛ kɔɔ pɛ ɛfiri panyin bi hɔ a, na sɛ ɛyɛ safo, ɔno no ɔgye ne kakra de ahyɛ ne bɔtɔm na ɔde results no afiri fie akɔ. You get the point I'm making here? Wo saa deɛ no toɔ nom, nsɛm deɛ bebree bɛ to deɛ no toɔ nom a, the unfulfilled promises a Yewura Kwesi Osei kekaeɛ, ɛnyɛ ɔno ara na ne manifesto mu ɔka kyerɛɛ transparency and accountability. Enti ɛbaa ne sɛn ɛna Congress, menim sɛ woate a, wonim sɛ Congress no ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo mma media no nkɔ bi, ɔmo kɔ akɔyɛ ayi ansa na later ɔmo aba abɛyɛ press briefing. Enti bisa wo ho, what is the transparency in this and what accountability are you trying to give us? We all know sɛ class no eh, mpanyimfoɔ atintim ɔmo nsa agu ɔmo akyi. Deɛ ɔmo bɛka biara yɛɛyɛ yɛɛyɛ naa na ɔmo bɛyɛ. Enti sɛ yɛmma ho kwan ɛma nsɛnkyerɛfoɔ nkɔ bi a, What will really transpire there no yɛbɔ ato agu sɛ hwɛ na Ghanafoɔ anwu nti yɛkɔ ne yɛkɔ kɛn nsɛm wie a ne yɛde deɛ yɛyɛ akɔ akɔgye atom wɔ hɔ no na ɛde abrɛ nsɛnkyerɛfoɔ so what is the transparency in this? Ɔho nea mekyerɛ no referee ɛɛ reward scheme a wɔde baeɛ nyinaa asafo yɛnhu deɛ ɛkɔsiiɛ so clearly there are a lot of concerns as to why a Yɛwura Kwesi Osei-Kweku that third term no a ɔde aba no Ghanafoɔ bebree ani ngye ho and ɛyɛ clear nso me megye tom Sɛdeɛ medii kan ka kyerɛɛ wo no, I don't see the reason why a ɛyɛ sɛ yɛsan ma yɛn nua anaasɛ yɛ yɛn wura Keffi Osei-Kweku the third eh, term chance na ɔtumi bɛfa eh, GFA akonnwa no so so. Anaa no na Alhaji Grusah kɔgye court injunction sɛ for term 3 ne deɛ ɛyɛ adeɛ anka ɛbɛyɛ anka court ɛmfa ne nsa nto so na anka ɛnɛ yi nka GFA no ɔmo yɛ mbɔ ɛkɔ to. Okay, okay, na am sɛ afei deɛ ɛyɛ. Okay, yeah, afei deɛ. Na meka sɛ anam na Alhaji Grusah ɛkɔɔ court kɔyɛ sɛ ɔne ne King Faisal sɛ nka ɛbɛyɛ nka court three times si deɛ nka wɔn fa wɔn nsa nto so na nka wɔn bɔ ntungu this initiative na Alhaji Grusah ɛne mahu sɛ Abdulsalam Sabato nso so ɛkasakasa de fa ho a ɛnɛ yi owura ɛfɛn sɛ Isaac Kumsin former GHALCA vice chairman ɔno nso akasa de afa ho deɛ nkoa nti na this current FA yi mpanimfoɔ pii ɛkasa de fa three times sɛ ɛnyɛ ɛmoa deɛ nkoa na ɛhyɛ ɔmo kutu pa ɛnɛ ɔmo mpɛ sɛ sɛl deɛ amanfoɔ kan abɔnten ɔmo bɛgya atum na sɛ ɔmo na ɔmo pɛ sɛ three times na na ɔmo kɔ gye tum na ɛyɛ amendment ɛbɛka ɛyɛ FA na ase football no ho na obi a ɔba biara no nso so etimi kɔ term three no. Ɛsɛ kɔ sɛ sɛ deɛ ɔka no yi a wei ade wei ne kwan sɛ ɛyɛ Ghanafoɔ nwanwa because yɛn nyinaa ti ɛyɛ Ghanafoɔ no bi. And we know how a any Ghanaian bia no most let me say say most Ghanaians the moment a wode authority anaa tumi bɛhyɛ ne nsam no yɛnim how a ɛyɛ a yɛti take no most of the times the positive side no yɛn werɛ fi yɛn ho na yɛde ato nkyɛn ne yɛhwɛ negative deɛ yɛn bɛ benefit from it because ɔhwɛ siesie yɛ a mpanyinfo a wɔbobɔ wɔn din nyinaa obi a nyɛ in support of it and ɛyɛ clear nso because mama a list of air things a na nka ɛsɛ ɛtumi kɔ yie under Yewura Kwesi Osei-Kweku mu administration but ne nyinaa no nkɔɔ yie so clearly clearly wohu sɛ ɛyɛ power ɛyɛ menka no sɛ drunkard bi na awura Yewura Kwesi Osei-Kweku mu ofili sɛ ɛyɛ sɛ wɔtaa toa so more because what is gaining no ɛyɛ adeɛ sɛ n'ani gye ho and ɛno ara bi nso so na wafa so a seesei a me ne wo kasa yi clubs no ankasa a ɛyɛ sɛ wɔn stand out na wɔn speak out for themselves no ɔpanyin Ɔmo nyinaa kakrakra baa deɛ yɛaka ɔmo nsa agu ɔmo akyi. And Yɛn even with nyinaa Alhaji yɛretie Guza deɛ yi, Sompa. wohu sɛ Alhaji Guza ɛkasa faa ɛɛm division one no ɔmo sikasɛm a Yeah, ɛnnya mmaeɛ ho. yeah, yeah. That ɛɛ wohu sɛ ɔmo ɛ ɛkyekyɛɛ mu mmiɛnsa. Eh, af, First one af, by afei second na one, wɔn the sɛ third wɔn one ba na wɔn aba ba no. abɛyɛ firi ɔde ama wɔn. Yes, Alhaji Guza ɛkasa faa ho bebree. But just imagine, all this while, na mpanyinfoɔ nim sɛ saa ɛka no wɔ hɔ nom a ɔmo bɛtumi atua. But ɛbaa ne sɛ na dadaada ɔmo anti a afei a Congress reba so Ɛnnɛ anɔpa yi ɛna yɛanya no nteɛ sɛ wɔatua Division One foɔ sika no nyinaa de ama wɔn. Nti ɛbaa ne sɛn? Sika no ɛfiri he na ɛbaa all of a sudden? a afei yɛkɔyɛ congress ne sika no ɔmo tumi atua ama ɔmo. So clearly ɔpanyin me hene deɛ I am just for the opinion anaasɛ that kind of mentality sɛ Ghanani sɛbi bebree naa no wode tumi hyɛ ne nsam a na ɔkyinkyim mmara no de ayɛ deɛ ɔpɛ because for now sɛdeɛ ɔmo de reasons ne baayɛ sɛ Exco no wɔ third term ne wokɔ CAF ne FIFA ɔmo wɔ third term ne ade wɔ hɔnom no clearly sɛni sɛ woyɛ adeɛ no na sɛ ɛyɛ a ɛyɛ w'actions na ɛbɛkasa de ama wo ɛnyɛ w'ankasa na wabɛ praise wo ho ɛnti no wohoro ɛkamfo ne ho dɛ eh sɛ meka sɛ Yewura Kɛseɛ Osei ɔkɔ akonnwa no ɛna nka ɔyɛɛ nneɛma a ɛbɛ develop Ghana football a I don't think sɛ nka obi bɛgyina akyire koraa baabi aka anka Ghanafoɔ no ara koraa na ɛbɛka sɛ ah Yewura Kɛseɛ Osei Kweku w'adwuma a woayɛ yi ɛsɔ ani enti toa so you get the point I'm making here Yeah. so here's the situation wopɛ sɛ wontoa so but Nnipa no a anaasɛ wɔn a woyɛ adwuma de ama wɔn no, wɔn ani nnye ho. Ɔn deɛ mekyerɛ. So clearly, Safo, mennim deɛ Yehowa kɛse yɛ sɛ ɔpɛ for now because wohwɛ ɛyɛ ne position koraa wɔ CAF no a, at least it should have been enough. Ɛnyɛ sɛ ebi a ɔretu akonnwa no afiri ɛyɛ GFA no so a CAF position bɛbɔ no, daabi. You already have an established place there. So at least wo deɛ kɔ na obi nso mmɛtoa so bi. Sɛbe yɛse nyansa wɔ hɔ yi, ɛnni baakofoɔ tiri. Mm, na eh, sɛ prince wonyi ni sɛ bi nso a pɛɛ deɛ wokeka yi abobɔ bɔ so anɔpa yi eh, ebi a ɔno nso so anaasɛ ɔmo so wɔ gyidie sɛ sɛ ɔmo toa so three times na especially yɛ under 17 yɛ under 20 yɛ under 23 yɛ senior national team mmaa no nso so deɛ no ɛhɔ no ɔmo tumi ahwɛ na ɔmo ayɛ ne yie nso na ɛno akyi yɛ league yi na ɔmo ahwɛ nso ayɛ ne yie. Safo, Safo, sɛ kaa sɛ bi ɔsisi ebesi so a anka yɛhyɛ wo ma. Yɛbɛsi wo so a anka yɛhyɛ wo ma. For all this years, sɛ woantumi amfa any improvement amba in two terms a, what guarantee do you have for Ghanaians sɛ yɛde another term ka ho a na ɛbɛfa? Wahu deɛ merekyerɛ no? Sɛ anka at least woyɛɛ biribi a ɛbɛma Ghanafoɔ, sɛdeɛ medi kan kaeɛ no, yɛbɛfeeli sɛ ah, Yɛwura Kɛseɛ Nsekreko adwuma a ɔreyɛ yi deɛ, ɔdeserve sɛ ɔntoa so because ɔreyɛ nnepa de boa the Ghana Premier League anaasɛ football no. Bɛsafo, nneɛma a ɛkɔ so nyinaa no, ɛyɛ declination, kɔ a na yɛkɔ yɛn akyi. Wei no yɛde ahyɛ wo nsa nti a, ɛna yɛasan atua gas a yɛrekɔ yɛn akyi dendeenden. So clearly, I don't see the reason why a obi bɛdwen wɔ baabi sɛ ebia yɛma no the third term no a na obetumi ayɛ Ghana Premier League no yie, under 17, under 20 no, daabi, ɔpanin. Ɛyɛ deɛ wɔahyew de akyerɛ yɛn no ɛna yɛgyina so de abu wo ho atɛn. You get the point? Enti deɛ wɔahyew de akyerɛ no ɛndeserve sɛ wobɛtoa so a, Deɛn nti na yɛnsan ho yɛn ho mfa tumi no nsa mma obi? So clearly for me I think sɛ there is no need, there is no need because one term, sɛ wɔn ma no two terms koraa ka ho a, pɛɛ the two terms a wakyerɛ yi no, deɛ wayɛ no, it doesn't even surmount, sɛ wode kɔ 100% a, for me, me me percent a mete yi, I'm not sure sɛ Yewa Kwesi Osei-Kweku ɔbɛtwa 30% mark no mpo. Clearly, a lot of promises a ɔyɛɛ ne nyinaa amfa. Ɛgya me na ɔkasa yi, wonim sɛ CAF de stadiums anaasɛ nations a wɔn approve wɔn stadium for wɔn competitions no aba. Yeah. Wonim sɛ Ghana yɛnya one, ɛno kwan Ɔno no Accra Sports Stadium nko, ɛno nko mpo no. Aha. Yes, Accra Sports Stadium. Kwasi Mark da ho. Nsɛm a ɛwɔ wɔn mu bebree ɛyɛ consideration a wɔn de yɛde maayɛ. Anka ɛnyɛ ɛno deɛ anka yɛde yɛ Eritrea ne Lesotho mu a wɔn wɔn kurom hɔnom no bɔɔl koraa wɔn fa no sɛn nka ɛne wɔn nyinaa na ɛbɔ so. So yɛ declining in terms of performance saa saa ama no aba abɛsi infrastructure so a, ɔpanyin, ɛdeɛn bio na wobɛtumi akyerɛ sɛ ɛma wo another term a wobɛtumi de sɛ biribi papa bi aba? Nti ɛnɛ wo expect biribi foforɔ biara mfa mfiri wɔn hɔ nom? Oh, me deɛ ɛha me no, me expect biribiara. Deɛ ɛha me kɛse paa ni, the class no ankasa mu a yɛsum wɔn no. Safo, woyɛ aware, ɛyɛ yɛɛyɛ yɛ saa masasɛm no a na wɔn kɔ Sɛ sɛ akɔyɛ. wɔn ama wɔn 10 million Ghana cedis nti no. You get the point? Yɛde 10 million ama no, nti yɛsei no ne tirim nyinaa yɛ no dɛdɛɛdɛ. And wonim, adeɛ baako a ɛyɛ ɛyɛ me ya nie, as Ghanaians, most of us no, ɛyɛ a na yɛwɔ that kind of mentality bi sɛ, the present ɛna yɛdwen ho bebree, but the past and the future we did not look upon them, anaasɛ ɛyɛ a na ɛdu baabi a yɛ forsake. Because sɛ wodwen ho a, 10 million a wɔde ama every air club yi, yɛmmu si yɛn ho sɛ, all these years, all these years, what prevented them from securing such sponsorship ɛde aba? Besides ɛno no, sometimes issue no, wohu sɛ ɛkɔ court o, ɛma ɛho sikasɛm no kɔ, antumi amma anwie. Nti mebisa me ho saa asɛm wei, ɛ club football administrators no, wɔn abusa wɔn saa asɛm wei sɛ, ka no mpo no a yɛapromise sɛ yɛde bɛma wɔn, sɛ ɛnya mmaeɛ, what is even the guarantee on it sɛ sika no nyinaa bɛtumi aba? Nti wohwɛ class na obi a ɛtɔ players, obiara nim sɛ sika bi bɛba nti ɔtɔ players. Then what is the guarantee a seesei no ɛkyerɛ sɛ sika no bɛtumi aba? Deɛ nti a meka saa no, wohwɛ a reference a, StarTimes ɛyɛ last year yi ara o, last year yi ara mu sikasɛm ne contract a wɔn ne Jeff kɔɛ, ɛho asɛm akɔduru court a sika no koraa no wɔn nsa ntumi nnya nkaa ne nyinaa. So what is the reference, menka sɛ the guarantee sɛ sika no a wɔn apromise no ɛno nso bɛtumi aba? Nti me me deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ saa, I don't know sɛ mɛtumi a use the word recency no a anaasɛ recency something of that sort. Ɛyɛ deɛ mprempren ara no wɔn nya no ɛno na wɔn ani wɔ ho, but wɔn nyɛ deɛ atwam ɛne deɛ ɛbɛtumi aba no ho. Ɛno ne the only problem here because sika yi a wɔn de ama wɔn yi ɔpanin, they could have even done more and even koraa no clubs no mmra abɔnten na wɔn bɛka nkyerɛ sɛ wɔn de contract no deɛ ɛhyɛ mu pɔtee sɛ mpanyinfoɔ no wɔn kɔgye sika ebi amount yi wɔn kɔgye amount yi class no nim wɔn deɛ wɔn nim ara ne sɛ mpanyinfoɔ aba abɔnten abɛka akyerɛ wɔn sɛ yɛbɛma mo sika sei, but ebi mpo a anka wɔn yɛ privy to what is really entailed in the contract a ebi anka wɔn bɛyɛ aware sɛ wɔn deserve more anaasɛ ebi a wɔn deserve less. Ɔn deɛ mekyerɛ no, everywhere that is how it is done. Contract deɛ ɛba with the league a, the clubs no mo nti na contract no ba, ɛnyɛ sɛ deɛ Raphael Theos Akuku ne ne board anaasɛ executive foɔ no nti. Ɛyɛ clubs no mo mo league no a mobɔ no nti ɛna nipa no pɛ sɛ ɔmmɛ sponsor anaa ɔmfa ne sika mmɛwura mu sɛ ɛbɛyɛ obɛnya that kind of mileage. But then ɛkɔba na mo no a yɛba mo yɛbɛ sponsor mo nim deɛ ɛkɔ so koraa na mo da sɔre ne aka kyerɛ wo sɛ yɛbɛma wo 1 cedi, yɛbɛma wo 2 cedi, yɛbɛma wo 100 million, yɛbɛma wo 1 billion ne w'ani agye a, I don't think sɛ ɛyɛ very right. And club administrators ne clubs no ankasa in particular no, safo ɛyɛ recency saa nneɛma na ɔmo hu no ɛna most of the times ɛyɛ take ɔmo mind off what they could have gotten ɛne what they could get. Okay, sɛ Prince ɛbrɛ no nti no yɛmfa nsi na mmom before asɛm agya mo akɔ no, ɛnkyɛ na season ba abɛstart. Nim sɛ bosome sɛ nnɛ pɛpɛɛpɛ na yɛn football season no ɛnso ɛtumi astart o. Top four predictions? Oh, outside na okay na European. Oh, Europe na yɛn local yi nyinaa sɛ EPL no start Friday yɛn ti di kama mi EPL deɛ na ade GPL deɛ na wie. So, well, with the English Premier League no, that's what only me ni nyinaa yɛbɛgye atum sɛ this season obiara ntumi nfa ne nsa nsi ne bo ɛnyɛ a strong prediction. Ɛbɛyɛ at a 50-50 because mm, the kind of reinforcement a class ni bi ayɛ. Liverpool ɛgye league ne last season, the kind of inclusions ɔmo akɔ akɔyɛ, Mamardashvili in goal post asa aba abɛka Alisson Becker ho, Jeremy Frimpong, Milos Kerkez in midfield, Florian Wirtz abɛka ho, Hugo Ekitike, and even they are looking to add aberanteɛ fɛ na Alexander Isak. Ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo sɛ add some kind of quality into the team. Arsenal ɔmo agye second adi adi a na obi a ɛhwɛ sɛ Arsenal bɛnya a proper number nine. Afei na obi agye di sɛ Victor Gyokeres ɔmo akɔfa no de n'aba and mfimfini hɔ no Thomas Partey kɔ no, Christian Norgaard ɛne aberanteɛ fɛ Martin Zubimendi aba abɛhyɛ hɔ. Proper reinforcement in the midfield and also in attack. Chelsea nso nneɛma a ɔmo yɛ, Club World Cup no koraa no bɛkyerɛ wo. Manchester United yɛ bi, Man City nso amanfo bebree kind of reinforcement ɔmo nso yɛ a esi a mo no kasa no fɔ ɔmo hwɛ sɛ aberanteɛ pɛ Gigi Donnarumma ba abɛka ho. Transfer window no is still open, so clearly who sɛ class will be a prepare towards it. Eti mo bɛyɛ den, but looking upon what happened previously ɛne the kind of inclusions that teams ne yɛ na, for me, I think sɛ team a ɔyɛ likely sɛ obetumi agye no ɛyɛ mmienu. For me, I think sɛ ɛyɛ Liverpool ɛne Manchester City ɛna bɛ contend ɛyɛ the Premier League ne yie paa. But Pep Guardiola from last season nneɛma esi yɛ no, obetumi a revise ne notes ama this season.